sisi yetumi eno and your friend on Samampo yedi so and ye jan so wakwaduma samo hwafidie ema tomo bidie kopa bibidie Asem Mpe Nipa yaba na yaba sikofans or the sikofans ideas hey Assembly santimem na na pobobota bribri enya asam keto akura edigade abakade kumasi jom no so aba pausima aduenu emiensa Sompa 93.1 na enadwuma die atwaguo ewo Sompa TV enya asam keto akura bronya bosom yetoso eduba akono ne da etoso aduenu enwotwe enene 28 November 2023 basa ya dom kotwanso ne nankanso kropo twediampon ono ena boss adai enya asam keto ena kachire obi na obi so enkanchire obi se ya santima jatum Sompa Asem Mpe Nipa yaba na yaba ena ye obi kachire santimai ena ye obi kire asantimai eno ti na makacho se aha ena betimi atempani sem ene enkomode na aha ena asisi samapo menteme hoase wo de beda Sompa Asem Mpe Nipa ya pen poma sibire na ye de amount enya asem ketwa dwumadi obati omro asamo anka ohne yire maame yabua akua asuma bronya boya abrewatia ene ne ho ye fesa achem nya asem ketwa kra the nation's anchor of Alumba ene obati nka ewo dwumadi we eso na producers ene na wamada wuroma yatumi anya bi ede ebesemo eye bansu ni de shaba kwaku yabua wone Dr. Mo ene kwantabisa omo ena ejam se producers omo ehweche sabre ema Sompa Asem Mpe Nipa enya asem ketwa kra oko MC ahwa ima ebo adwuma enya asem ketwa ima wo bo adwuma wo miane nkire wom ewo ho sa ena nanasafo kantanka sempremu wono so ebo adwuma enya asem ketwa na oko Sompa TV ho Rashford Sompa didie ewo ho sa ekoba jasi sempremu bema wono so ewo ho ena David mamunyina ka ho ena Sompa Asem Mpe Nipa ene yedi bi ebremu onafo me kan che wo se dwumadie nyina ebedi atwago ewo social media handles ni nyina eso Sompa TV Ghana Sompa TV Ghana Sompa 93.1 eno aye Facebook eno tino subscribe share na afufro nhwe bi na wontie bi emfa free ho sa ena uko YouTube no a abogafo ade no eno so ande atwago eno so ye Sompa TV eno ayo YouTube no Twitter no ayo Sompa TV Sompa FM ene enya asem ketwa godie eni dwumadie we so kwa kofro bo fompa bema asuketu amiyi pebre na asa Yaw Aboagye Oforisuo ni nti Oforisuo kotonchibu ohia kuma amania podese me enamde Asem Mpe Nipa dwumadie ekobose asase so ena de besi ewo dwumadie we so swordro driver ena touchline kwa ena mede mo enam omna samwa bibia bokode Oforisuo nyankopon adaroma ode ache ene so ene de bra nyankopon so sebe wagunsuo ede agu yeso nyame ayebi ene wi mu asesa Oforisuo chise ope echinchini kwa bebi ope nam because nsuo na kana areform menye sure se ope ewo wi ase bi because eno ma wi mu asesa o ene de we nyankopon ase agunsuo na se nyankopon o hene ani kwa se sa papa no ye toto na se kra da na se nti bibia hye ene branso yaba nyankopon kan no okay the nation's anchor Oforisuo Aladinjira Onjira black okuni kodoba for America mame omso kan ho bi na memu yeduru okay si aboa ne pekoko aya ode ne ho twirisie anokwase Awurade Nyankopon njira omo na adofo adabi adomo da omo do adi kire yen wona wo Facebook omo share dwumadi ma ne konanim omo YouTube omo share Awurade Nyankopon njira omo nyina na onye omo kase nipa bi a wo boa sa asem panko achi na Awurade su shira wo because once so nsem fun so nti omo yese nyina obo ade Nyankopon njira omo na onye omo kase mfama ya ade achi di Awurade ayebi do Oforisuo oman na etwen ne yedeba no okay ye obi ka kire wo mo enya asem ketwa enanwumere abrewatia Oforisuo bema ye na Nyankopon ase benenza baabi a wode abedreni ye gidi se ye ho yese na se betena se a na ye tiefo ne yahwefo nyina nso no wonom so eho odin se twere kronkron nti no de e ka ne se no na ye ofalumba ka no Facebook no YouTube ho
obebo ohumode na wa hia ye wo hoye Sompa TV Ghana ana Sompa 93.1 Twitter TikTok ene social media handles ni nyina so no ye twagu e wo ho nti wo dia ne se obekọ okọ ho wi a abusuafo no ane se wo like o subscribe na wa comment se breast sefatem no na nsa ye brenet nti na ya ye ntimi nkenkan no so no brebe mu a ye behwe ne ya kenkan mo comment ni nyina e de ama mo wi a no wa se piepia so atese de wo to dame no na wa share na wonua so atimi anya ye nsempa bi atimi eto ne hofo na odi bi abone kotokom no fo so be ma me na magam wase magam heke eno mo na ye me birthday gift na shamiti no magam na ye ma me mama ge nyankopon koso enhira wone e maba wone nyina Jesus Lina ne Olivia me da wo mu nyina ase wo masiesie me ho ama manim ne mitinwi bibia ye kama nti me da wo mase ebre na so nti yenko okay magam heke omo na ye makeup no nyina nti utumi se amanfo anim de da ho magam heke omo sa no bo sa no ofe papa orofo ye obi ka kire mo na nwumire eno ne afutuo no eye de gusu aye tenetene said de Ghana de hye enkoto fram ene amaniem eno ti ena Sompa Asem Mpe Nipa yafa ato ye ho so no na meka cho se futusem eye miso drink ene 5G miza ena so yasene ena futusem ye de etumi de ebrew na mrepese mu no ye beda omunyomo no nyina ne babia benya bi ato said ye beya bronya bei oso obetumi de bi go agu frigim na ahoho a ebeba bebesom wo no watumi enya bi ede amawo mu kama wodofo na futu sem a mede ebre wo no moto ho na no na kwasi broni beka cho no procrastination eno ene emoto ho no wodofo na nwumire me pese me twe wo adwene esi bibi so se ewiase abrabo na ye bono emoto ho nye se ye kasa moto ho a emma bi emfa wabrabrum na sanyoma we ya mekan say no obi yemu asene dadaada warafo me ye na maye eni manya anye nanam wo me ye na maye eni manya anye enenam abuo kokosachi wose mesimi dan ewo epebrim Abu Koko sachi ono ani nyankopa sachi no opete no wasi mesimi dan eno ti emoto ho nti no esanse na ye pebremu nti no na onya babi da ensuo mu no eno ti wo hwirisi no ensuo jigu ye no wantumi ansine dan enti se pebre no nya babi da ya sutobre no ensuo pono ama kokosachi ne ho kire no wona wonim kokosachi pa no se ensuo to na so kosumi na so border so a ya na wo mo mobo yipa oni dai ni babi di ni tetro enti odofo na meye na maye eni manya anye enenam enuti ewiase abrabo no enne na hoden ekura wo enne na utimi ekoba enne na atimi de unsasi uso bobo se me ya baba wa me ya brante yanka hu se enne nyina nse se wochina esesane ho na wu nyina ubehu se abrabo no eno ensesa eye abam ababa wasintia ewo jamase tabre me papa wo fa asene no na asem o kan ya da bia demitrim ta kan bi wafidie so se wo sisika da chechede achi apabi fa e mani nkodi ponko ho ansa se sika no da chechede achi no na wo pa bi fa ya sabre no na wa hoden no sabre na utumi ekoba no sabre na yefra wadwuma obetumi akobie no sabre abetumi akokageti akodipa no sabre yekase yankukuru abetumi akukuru no sabre no wantumi amfa sika ni bi wa chechede achi odofo ekodi ponko ho ewo wunyini biremu a obebre enuti se wantumi amfa sika ni bi wa chechede achi wo sabre ya wuchina so sabre ya utumu se oh na ya bon samrane
ene gan name ahodo no wodofo sabre ene wo se upe bibiyo na wunyini brem no wa anye mobo enunti sabre ya chechede nante bokwa ubetumi kura kwa saba beto no sika kakra ye de adwotire de ma wo no wantumi amamfa so amaso sabre no na asase bo nya den no a na kumase entre meduru sabre no sabre no na ne afra kwadwo papa na utwa ponko no na utwe pimpinisi no sabre no ne yeto asase wa suofiwa usi ho wowuram ene yemusa se hin na ha dai waduru mpani fie so eno ti afai ena wo ba ya adwuma no akwakoto asase ana odofo me ye na maye eni manya anye na namwo emanyoma bi emu fawso won koda brem emma wiase asetrem anya wode enya dance ni disco afodifo tra baby a wo tra enonom nsa na wo se wo de akira mekwa akofa menwoma yi dwetire bi ekura wo no wudi ni nyina annom sa ne cigarette wudi ni nyina annom tramo amadwetire na hye sesi ya se nwoma ni bi aba moro market mpabo a wo ton no be da akwa bi wudi sika ni nyina ya huhu bra orafo me yema ye ene manya anya na namwo eno ti me ka cho sesa brabo no betumi akonkan ama na empo pani fie so no wani beti se wiase obabidi a ene ya wo ya baba wa wo ya brantie no se wunya sika bi fasie na dachi bi mpani fie so no wa anyemobo se sayo bam na se sika da chechede ati na wunya bi afa wo nkoda abrem hayai sabre youthful stage ya se nyame boa na bibi ekura won samu a rofo mafutu amede ema da sanyina nse yemfam pe bibi nyo empokura no yenhwese ye bepa ye masibre na datia nkwa mabinosi yenyini bo akokrowa ya mama mekase mihu yanka ewo yenkoda abirim ye ya mekan empanifuo pi ena brabo no ka wose ko sa ya akoda biemu a enwomtuni bi kan ye kam from so bia me ye ne menkoda abirim no kama anyi biem tina nwumere mafutu sam a mekan se sadia beya mihu yanka befiri wo kasam mpani mfie so wa bra wo kosere no wadie no enam panifuo pi no anam kumase adwuma omo ye ne se wo mo sra omo hia panu ma me kakra ntonsuo nom na adwuma wo de bo akonhoma no efiri se ne nkoda abirim no de wo se na wo hwe na wo ye ne se fata na ne mpani mfie so betumi anya sika na odi abo ne bra na onya bia didi akoni wom no wo de ne ho ekoto ne namfofo so emanyoma jinsemu eno ti menua ba ma ena futu semu amede ema ono se ketua bi ekura wona anwumire no hwe na fa ya ade mfaso beba so ketua bi ekura wo no hwe na semina bi kura no fagu apampan so ton na defo bi ewo krom ha no aye bo wo mu din ewo Ghana ne Kumasi kropom ha no omo fiti ase ketua bi o wamunya ya no motwene daache eno ti dan akese bia wo Kumase ha no edan akese bia konkan wo ho no adefo ye dia wonya sika no wafa anya huhusem eno ti ena futu se amede ma ono se moto ho enye eno ti se meye na maye tru babia emanyoma enkonkan ewa abrabomu a ma asem America kire wa ne se menkonkoye se aboa kokosachi epebire mesimi dan a wansi asutobre wa anwono se saye kobam na amoni ba ho so na ketwa bia ekura wo no wo betwene daache ho a wo betena wiasim amanso ayode eye me modofo pa Osei Aboagye Oforisuo 19 Oforisuo of Alumba. Oforisuo, my name is Kingsley Gokubuachi. I am the nation's uncle of Bishop Lumba. Ibia Bekam. I mean, Shelly Pebia would hear. And let the boy mante.
And I just am trying late news chana. Any asagro. Was a radical ni baby out here. Na onyu obi akese and then yame na mo so de afutu aba. Mereye na manye edensem bebreba. Tu ko awurade asem a oka o se kai obofo mranti breman sana brebone aba. Ndo no bo ni wiase kura bo nipa kokode ya den na ya futu kase mu nipa se oba ati asefo asase so a obi prepare bibi de asie ama wo da achi abrabo eye wo wiase ye wo ba bi ko da achi na unya nko ye yiso eno na nkofo de bobra o da kropani yawu mami nibi da kropani yawu mami nhye no da kropani yawu o de da kropani da say nipa na ebi 200 years what asefo asase so afina no be won choche de wa setina mu ntu yo nipa ye badwemba wa ba tiasefo asase adwene da ache ye tu ofa bi fo so wonwene da ache ne ntia ye kasa ache ne se ebire bi beba ne kotodwe mu be ye mere ne wo fa ase ne be so ne mu de na pie wona de ne be ko hospital ahodo wona be no nsu amana dware wona be no aduane se me de bi koma wo fa ne se nti na wo fa ugina wona aso no dwene da ache na hwe wo fa ase fuyi ye ka we de akire papa bi a wagya ne yere agya nkura abo ne yere so se dwene da ache o na wo me ne ye wo ye nse wakwa akofo ba afoforo wa ba no ma wo hwe ne sa wa wo de ende obe ma no ma de wagya gu yire so a wo wo ntotode na kina o mmekwa akopɔ mpapa akira kwan yo nti dwene da ache ma de no hunhia ma da ache no hunu se we na ye mia me ye mude we na ye ma de se utimi ntonso no hu kofa sa wa nhyem na hunu ne abɛyɛ wo ma ebe hia wo agye o mu wa kura na se obakuma se bebobra no watam obi de na eno ano wo hwe papa ye kan dwene da ache na de akire wo mu wo ba ntema ye kan dia kire omo wa hojo ye kan dia kire kagetiafo ye kan kire asafofo ye kan kire wona ete ben manhia omo ne yabo omo ma ne ye de hye endu onwene da ache ena ne nana tumi ni nyina wo no wo de be prepo half prot no da bi obi momu de ye wa kwaze saso ne ma nyane etu eska akra ma na di because ne nana ne ye Europe nso otumfo se etunti no asesa no agye adi no akope ba bi atena abranko be di ne huni no akona na anim ne yatwa ayi bia ma na sisese bia siso no emani tirim me de ya wo me ashtam boy within 50 years no be kono otada no wo kofom si ubo ni he yansa na nani aba no so se wo da wode ne sa ha no aye jonki ko ya wudi kurom ti ne nanka ne nsanka da achi adwendwene wo nkoma a wode bayi ena emi etu obi wiafo aka cheze ne ekura wo nne no esuko no ma wudi mate kakra betu susu no akwa quarter prot half prot no wode iPhone e ko challenge na no to 8 did sika wo bo ano no wode ko iPhone 11 onwene da achi da krope na driver na wo na Africa ne ho da krope na ona age ne ka aton bo se na bra bo asa akodachi enti dwene da achi ye bo amane ye fasika ni bisie kwa brane a wakwa akoso ya burochire onwene da achi ndi o odi skani bo premai ho oye video na beda na top pressure ma ofiriga na ha ya owu ha na ni funu beba da achi bia ha o yare ye bone na edine na abrofo ni ntimi a ye de ne beba fie wonim sa de we enso mepe sesen ba akokora nsi fie iwura fi se ne bone amfa fie ne ye bo na ye ma ne mfa we ma enti ozu odua bibi wa ha ne wura fi ani ye ka che se ni pakure o tiama no ne oti adwumadie se twene da achi be pesisi bi si fie na ukoba wa anya mobo dwene da achi Jedachi o dachi asem nti ene yesi diwe na ne waja ni na wonkwa nalenwa enti se wusu woni woni a dachi o ubehia e wa abrabo mu ntimi na oje sa ade we enti dwene dachi udi afa bisie o kasa dachi nti no makasa no wate o wonu obi ya ade dachi nti no wadi no kuro usisi obi adwene dachi o na abaye mmere ne no wabbo uye matwani ne nam abontene so a nipa nim se wo de yentimi ma wanim etam o kam kotodwemba ya bredo mpanimu ba ya mmere enkura wo bu wo nyina beba babu bi didwene dachi ne dwa didrase ma ya ne no ofozo onsam ne kase yakwa atia ni so ama ne yebeke kanye enti yemfa nkonkon ha dwene dachi no ke emoto ho nye procrastination sa na kwasi broni ebeka no ye ne 21st clinic entwetwen komo emrazisia doctor memo akwa aba ya meji so kanipa ne pom te say nyamena domboko 21st clinic de ye nya team diane ye mo ahye ye yes na hoto so ya ba ni nyane se
ya de bi ase so sisi na fa slim no a ye frɛ no sciatica no mo ba ye na magana fo nyina ho atɔwo mu se sciatica no 21st king kuto 21st king se bibi duro nko a mpatwa ne na mo hinta se mo ankasa ne 21st king yes ayana ye say tambia ka se wanti oni padua na ase a anya de so beti ayaresa ase da enti ayana mpempi no yare bia wo bia no na se problem a wo oni padua no mu bia no e wo ba bia efri enti wo ti ase pe ebema wani ada ho ama wahu se once a problem we efri ni say die na kire se kwan we so na betima afa so ayeden asa yade no na nyakopon bo oni padua no because se wan se da hye ni padua no in a way se eye automatic enti no se chima to bia ba mu a Osei yemfa saa kwan we so na yensa yade enti a wode enumna ne we nyina yeden ede maayen nanso nansen ya agya ne nyina gu ho ana yakofa abelfo chemical CB ena yenum ekoyemu dachi na send the problems ahodo bebre ena ebreyen na se de odi kan kai no daddy so obo 21st clinic deep ya just the sciatica expert na che se osisi no oto ase saa fa osiremu ba onantu eba onase nyina no ebetima tutu pa ye ase de ekuru ankasa ewo honom no ebi honom abra wonante na entini na ewo hono na etwetwon ni nyina yade efra no sciatica me se ebinim wo honom a omokoda krampo na ase de omotwe omumu na bibia be hye omo nan den na yese muscle pool ontimi entene ne nan mu ni nyina yade sciatica me se so wo yade sciatica we na se o pese utu asyen kwa dia je number no 0249 0249 311 0249 311 me se kumase ha se no ye ben Alpha Radio ewo kumase ahua mampote kwan no so na ende no pese esua de kakra bi efa yapomuden ho ye behwe patellofemoral pain syndrome ye hwe dini ye patellofemoral pain syndrome Dr. Fabra form yes ye ka say patellofemoral pain syndrome a ye worse mienu ye wo patella ana ye wo femur enti patella no ejina ho ma kneecap ye dompe na ebutu ye kotodwe no so no enne ye kneecap no ana ye wo femur no jina ho ma dompe na ewo ye seremu no ene na ye femur enti patellofemoral pain na kire say sa joint na ye kneecap no ene dompe na ewo ye seremu ehia no sa point honom no eno betimi de pain bia ma pa a kire say oje ho ba bia enje ene ye patellofemoral pain syndrome enti ehifa na yaw no eba esi ewo okotodwem enti nipa dodo na omo hu se okotodwem eya omo ya no na eye sa pain we ena edeba na de ti a eya na ema sa condition we dan so no se eno eba there is no pathology se ebia okotwa x-ray o meka kire o se dompe no mu ebia wewe cartilages no mu ebia wewe ana se problems bi abamu no we entesa ukotwa x-ray o meka kire o se eye normal eye patellofemoral pain syndrome na kire se eye abra ye free ye nkora abremu enyini koya ni mu nyina no ye yusu kotodwe no nante ye koto sore ne ye tu amerika ne ye huru ni nyina no ye yusu ye kotodwe enti ye nyini ko na ye ni mu na kire stress ankasa pressure ankasa abeto eye cartilages a ewo kotodwe no mu enti ye hwe kotodwe no mu a ye wo cartilage ho a eno ena bo dompe no mienu ho ban se de be ya entwi a ebetimi aboa ma watimi akwa okotodwe no mu atini mu sanso na yesen ewo ligament a eno na eboa edwane dompe to dompe ye wo tendons ewo ho ana of course ye wo dompe ye wo muscles a ni nyina egina ho ema ondompe no anase okotodwe ho no no egina ho brane a abra okoto esori nyina no onya problems bia ho na mom no uyusu eye kotodwe no sa for some time a ebe ma pressure ankasa ebeto eye cartilages no honom enti eba na sa na inflammations abam enti obohu se oti ho sa na wo sore a na oti pains wo ho ewo okotodwe mu ankasa enti hwe asansode a betima ba nipadua no mu a obohu se eye patellofemoral pain syndrome ena okomu first medical can say there is no pathology enti no pain mu ankasa na enwewe ye na mom no obohu se o nante a oti pain no wo kotodwe no inside ankasa no edmu with me at 2 pa ye enti titru ne se
dompe na ebutu eye okotodwe no so no na chipe ana obete yaw no ebi ohonom so ana yaw no egina okotodwe no side and side afei ubehu se o nante a na eka wo okotodwe na nimu sanso na se wo tena se cha na se wo sori a untumi kra eho krampo na bema pain na ye mo eye patellofemoral pain syndrome ebi ohonom a okotodwe na chi entini bi a wo ho etimi atwen abra wo nante sanso na se okoto na se wo sori a eya na edin pa yie ana empo obi ohonom a okwo shuruma na se okọ babi so a ontumi enkoto ni nyina no etimi gya na yaw bi a okotodwe no mu ankasa na se kotodwe na chi eye patellofemoral pain syndrome anwumrei enna me pese yesua ade kakra efa ho na kyerese uhu saa yaw we a aya na mpempie no nipa do na akase wona kotia aduro so anase problems ahodo bi no de akohye obi anase bibisa na ye de fa babia nse se ye de befa se opese utu yare na ase nko ade a se ote oyare na ase ansa na watimi ate ayare sa ase 21st clinic pe ana obetimi atu yare na ase kra na me se ka kire o se ka se sciatica na kese 21st clinic de Ghana afana nyina no yen ana yeji yatum se yade no me no kokra enti usisi oto ase osiremu e fa onan kukumu de fa onan tu e ba down no nyina me se ebetimi atutu pa yie abra onante na etwetwen wo ebi oho no ma onante kakra obon se onan no agenege se wotena kakra ni nyina no yen ene etu ase e ma no firi okra ja painkillers no nom na ankose obrebo na wo pese o ja painkillers no nom kwa de a onye duru 21st clinic pe painkillers no waja no ma no sa na ye de abibiduru ankasa asa o ye de na ma e ho de me se abibiduru kwa na yusuo ena yesen yusu machines ahodo mfidie eka ho edesa oyade no ema ye mogya mu hwehwemu giso mu hwehwemu biara yese ye nyina yesen twa scan ewo yaso ye enti wan kasa ansa na obefiri asoye ho krampo no obete oyade na ase from there no obete oyade na ase me say number ni 0249 0249 311 0249 311 Ghana afana nyina na yato ye nkrobata na apete was Kumase obehu yen wo Kumase ahwia overseas mampote kwan no so ye ben Alpha Radio sanso na Accra dome ye wo ho sunyane no ukọ sunyane regional hospital penkwase regional hospital no opposite first gate obehu 21st clinic wo ho me say obuase takwa ko forudua enweme bebre me say sanfre fagidie frɛ na fagidie ebeje wa yaresa 0249 311 311 pacho mami fa we entwa to okra na se ye oje abibiduro etum nkwa de se wani eje abibiduro ho nkwa de a 21st clinic no ebe your last stop enye sciatica yade nkwa na esa ewo yaso ye se yade afri uti ekopem na ase obi oho atipa ya obetumi de chini saa enkoda sanso na yefunu yade bi oho no ma otumi de chini saa tambia no yese eye osa enkoda sanso na obi a wo stroke ebi a odwunso ntentem na me se awo ho sensem obi a wawade a awo eho a onya problem awo ho a kire se awo no emma for any 21st clinic na also betumi anya 21st baby CV ato wonan so yes 21st clinic number ni bio 0249 311 311 ya da obi biara se doctor yemfa we entwa so nansen no obi ni medi komo bi na we mani ma me ho so yes enkoda ketwa no sia tekatimi e wo mu pa eya na mpempi no se sia tekadi kan ba ye no obi ba ya so ye na obehu akwara ketua se na me ka say we de yare we de anka omo amanya 50-60 years ekono ana ka enya omo me say obi tumi nya 12 years na siatica chene ndende ana siatica no so present no ho in different forms ebi oho no ma ebi ana onte ya but na mu ankasa be sha sha ya no mre because of say sciatic nerve na ankasa problem abam no and one the control ona na odi nante enti ebetumi ama onante no kwampo ayedin ama abra onti pains na mom na ho be hyehyew ona ho betumi ayese de panya ketenkete bi wo na ase no enti enkran ketwa ebi oho no ma ya wo no kwampo na malalignment anase ondom pene muscles ni nyina ntimi asisi ho yie no from there na no betumi ahya se develop sciatica
enti nkran ketwa betuma develop sciatica pa yi a yesa omo yade ena mostly krampo na anka omo adi mfie beye 50-60 years ekono anka omo na anka yesa ohu omo a se bia omo no be dos wo yasoye obeba na 30 years 40 25 omo na nya sciatica no because international bebre ngina ho bebre abaka ya ho wo ya dwuma ye dada dwuma mu enti aba na sa sciatica no tan bia no ba na eba yen so okay sanity doctor na obi ka se uyi sciatica no free ho a yade bia 21st clinic timisa mpacho sa yemobo yade ni bi efri se adama mi bi ya wonam kromo ma wo se media me yade de sem ho de sciatica nko a enti yade ben na 21st clinic wo bibiduro tatahwe o de kan yade no a na eko yo mpacho medawase aya na last bi kra obi ema ne testimony o ka se adentia time bia no ye be radio so ayen ka se yes stroke time bia no sciatica nko na ono wote ena nbi kan ba boss se yade no ye boss wa no nkere se yesa wo ho na kire se yade afri uti akopimo na ase ebi na ye stroke yade me say hypertension obi a wo mojabro so opese otu ase kra but so wo hypertension na say hypertension na mo check pressure na edru 200 ekor wa no ma edru achi bebra eno ye ntimi tu ase wo 21st clinic eno me kasi su pain ba wo pressure na say opese otu ase na say ebi a wo de na da ebi a 160 180 140 150 opese otu ase nko ade a I bet you all the bet 21st clinic e beboa sanso na obi a wo asechire yare eno so ye di abibiduro etu ase ye ma wonnom abrofuduro saa enko se obrebo afei obi a ojo so tentempa ebi a prostate enlargement ebi ho anye prostate enlargement mpo ebi na infections bi na aba meka infections a obi a ebi a wo ye be man so fita bi firi wa obema mu ba obema mu hyehyew ojo so na obema mu ya oya sanso na wo ye oba ebi na nso bi gu nso fita bi na say ebi a yellowish greenish ni nyina no greenish o de ba 21st clinic ye be boama sa we infections ni nyina ye den atumi afri ho sanso na obi ohonoma a me kan otenase a ontumi ntenase kra because of sisi yade February 21st clinic obi ohonoma o se ne sisi nkwa na ye ne ya embeso no to ase enna me ka se sisi yade na hawa February 21st clinic na ye yimfiri ho kra ema na wan kono painkillers en kwose obrebo send number no 0249 311 0249 311 yeah that will be doctor answer na be kono 21st clinic go have insurance card mpacho dabi okay yeah that's all process no mu anka ye hwe se anka betimi anya insurance cover okay na chese omo nipa dodo na betimi abaya so ye but enya bi de okay until then na de oba yenje insurance bia ye na madom busa ye no isa se mo na mo ye mpanifo a mo kasa ma 21st kenek mo ba na mo amu yi anu a omo betene kama ye ne Dr. Yusuf Salifu na etwetwe nkomo no ofri 21st clinic ne ba doctor ye beda se dasene ye be sa hwe no ne kasa de keke say no de duro kan wa tatahwe wonsa eno na ekono the sciatica expert 21st clinic na ye ne omo etwetwe nkomo no Kumasi ehwan overseas on Alpha Radio no obo say Council Quarters called Junction Domi Market Accra Sunwane Ekwaza Tachima 21st clinic was nyemini 0249 311 311 0249 311 311 and 0540 311 311 0540 311 311 yene 21st clinic na etwetwe enkomo no procrastination emoto ho orofo me ye na maye ani manyanye enenam eno ti memma webi ento kura ketwa bi ekura wo no fa yo bibi na wunyini birim no ankoye emobo omrasamwa Osei dasi enche tifo ne yahwefo amencha me amena na bokena ewo amakum simpos lobito na bokena bia obi amechiao kedu gas ovi echeche munyina obi bia ma me sarakuba me bia obi achiao Osei me yana maye ani manyanye nenam ene ebe kasafa ana me kasafa emabunu a asiso
afutusem a ekoma ye nyina enya wo mo na mabonten kwa na omutie ye nko a adumre bi Oforisuo sesika bi be hye obotomu a na ene upe ade be cha ma waje upe a na ochime ye ode mi di wo chira nko a me pe me ta mo be so me kwa kwaje misika baya na ya adwin na de kan special ma no we American e be ya sem batmaka oh se ye kase wo mo spende sikapa ene me kasa ma me nwa ma no du mebi wo no a ye be sere wo mo me ye na mayon de bia Ghana fo ma ne binom e de o mani ato mo kunu no so mo kunu na ye de enye japade na sebe omu no mo mefa aya sia de e wo Ghana but ma men ka sembi ye ni ma bebre wa betima bobo mu din ya o mo so sebe no mo kunu ya o mo ye japade ni nyina ye sei saa sika o mo nyaaye no o mo di bi sie ete se wadidi ana renam e bia ko hye osim ensavi o eno no gina wa ma se udidi a eden jebi me ye na maye no ehun nkwa bata no e papa bebre Oforisuo ena ye nwa mai se ye ka wo bi ni tri ebesi ni fom ye kaka wa bo ho a anya sem ketwa ena o yo ba na wutie se futu ya fatu ti bo ba mane nya wadwe se sebe de bia ne bema ena se ye japade ana obo bra na ode mam wonsu betima yibi ema bi se sika ema bi se sika hwe wiase na ye kono ya na obi kwa nim se wiase se ye kwa ni bia na wiase kwa enko bia aye kasa e de manipa o mamini bi tem so ndi woni sika ade ache so nto nya esese dai o yusu ni nyina because o de nani da so se wiase de bia me kasa se Oforisuo wonim de da wani mu a anka de ba wonim de da wani mu ti o ya de bia no ahweniye yenim krofo bia o musis no me adefo ene o musre no modi hwe Oforisuo ene kroma se minim se obi a experiences ai ni bi da ene nipa bebre afoso abodam abrawo modam nipa bebre afoso sika abrawo dan o modam first name se obi sika 7 prayer ni mo se nipa no o mo mabodam ene kuma se utu na wantu uni nipa be bonza obonza wasan na chibra bra aya wo kan sama chiro ubo no ba fe be ma fe na wo sika monto me ye na maye minya bi manfa bi anto enu ntimedi na de echa menya bi enu na ayo mo sa abiti wo mo je basre obiti minya sika wanya na eto na nkasa Nyankopon ama ni bi dada wosi wono de nyame nyim nyansanti o sa kotua sika chichinchi asa de ayefofo aka ho mi obi be ma bi ne wo chinsam no iti wa nwene se sa sika na ye de koye sa no ma no nyame ma bi dada nti me di bi to na daachi bi da basre enani pa bi hye asamado anamrem se wo munya ko mbasa ba because o machi ti da katacho be matia se wo se enko to kraman enko de ne betu mi wuachi because enani pa bebre wu o mu wuachi no me ye na maye o mo ntima mpa o mo no manka de esese kuta o mo esese o mo ye no o mo ntima anye o mo chi aidai ayabasa ene de ne ehu me papa wu me no ma meche nipa so masisi aidai onna ne dia wankasa anti eti na akwaya manso eti wese me na me pani wenso masa me na aidai me na me breye but me ye na my papa no nanke wonya sata motiase e wona dream se wo ka bibi oh wachna oh adechia de sa unim ne da wanim ti adechia ko papa na we papa wanti man se bibi wanti man ka bibi uwachi hwe manso o man e ka mutribom me ye na maye kasa bia tan na ne ye tufu ama obi biara
one adeɛ bi a woyɛ bia sika bi a bɛba wo nsɛm bia no mesrɛ nyɛ wo nyansa ni wate sɛ wonim nyansa kyɛ nyankopɔn okay ɛnyɛ wo nyansa ni sɛ wonim nyansa kyɛ nyankopɔn fa bi to baabi na mmom deɛ bɛba w'adwum no Oforisuo ntɛmpa na nyame ne nipa kasa ɛsɛ otu anamɔm na meyɛ na manyɛ ɛne saa nɔɔma no manso a ɛda kɔɔto nye abusuam a nɛ ayɛ sika twitwa nyina ɛfiri meyɛ na mayɛ papa ne te aseɛ no ɔkaa sɛ ɔbɛyɛ wantimi anyɛ nti ɔwuyɛ no akɔfa saa ba yɛbɛsrɛ yɛnsua saa deɛ nyinaa yɛnsua na meyɛ na mayɛ deɛ ɛne manya anyɛ ɛna ɛdɛn ɛnam Oforisuo mdas adroatia Oforisuo meda se na makyia yɛ tiefoɔ ne yɛhwɛfoɔ nyina na John 9:4 no ɛka asɛm bi ɛwɔ hɔ yɛ adwomtoni bi nso ɛde bɔɔ no nwom se meyɛ na mayɛ ɛne manya anyɛ nenam ɛmɔtoɔ nso yɛ mu so nti mɛtoto makwan yie brɛbiribɔ nipa ntumi nyɛ bibia adichiye owei meya me bofo na adwuma o ose kai wo bofo e wo mranti bremu ansana dabone no aba Oforisuo be ma eho e na ye me depa na enipa bi e wo ho a Oforisuo be ma ogidi se e na owa hoden e wo ne maba bre bra owa hoden e wo ne mranti bremu no ogidi se seya e no obeye ogidi se seya na na hoɔden ne gigirigigiri ne nyinaa no ɛbɛkɔ so atena hɔ daa ɔnyi ni sɛ ɛguo bi wɔ hɔ anaasɛ nipa ɛbrɛtwam ɛde ma no te sɛ deɛ Job kaayɛ no ɛno ne mfonsoɔ kɛse a yɛ anadasa yɛtaa yɛ paa no te no ɛnkɔsi sɛ ɔbɛhu saa mfonsoɔ no so wɔ n'abrabom no Oforisuo na waduru ne mpanyin fie so a wɔyɛ ho hwee nyɛ yie ene yenim ya papa nom dodo na wo ya hia wono monten so na wo hwe adwuma wono mo ye kere che obe ma Nyankopon fo ne kransie wo bekọ ne krachi no be se bosomi ansa na wo bekọ ne krachi me ne nam ye kwa maame adua ya ho wo na ya asabia ho ye nam Ramsey achi wo baabi na papa bi a wadi be 60 years kede che odru wa na wagina ne car no because na ye ne wanwa blocks if you did bob blocks twa blocks pam e na papa akokola wo so ma se de obesi apagya akosoro kakran san no ase jaba form no na ya reho sem Oforisuo be ma etimpanyi sese wansoa wo ne wutuntum so a wo besoa e wo fufuo so sanso na mpanyimfo ka se aduane a wo bedie no Oforisuo be ma ya wo sebam ye fra wantwentwa wo na ase efiri sɛ yadan ya wɔ bra no ɛwɔ sɛ wotimi bobi na Bible ne ka asɛm bi wɔ Ecclesiastes anaso ɔsɛnka 14 kono chichemu do Oforisuo be ma ye be depa wɔ se bibiala wo nsa bɛka sɛ wo bɛyɛ no ɔse fa wa ho ɔden yɛ na adwuma ne adwene ne nimdeɛ ne nyansa enni asama do a wɔle korɔ no nyansa ho mfasoɔ ene ne nhunu yɛ enti sɛ wo bibi ya this is the time Brantie bi ya wono eye English poet esa ye dramatist ba se ya nwunu anwen sempa wo ya de obrofo kasemo ni din ni de Edward Young o ka asem bi wo se procrastination is a thief of time monto owe no ya na ewia ebre sa wan hwe ye obekọ akoye te se aboa kokosachi dachi bi no obeka se bi hu yanka no so no nananom se eni edo na pepi na so no sebi enkwasiafo na ya na kasa asem no se mi hu yanka ya na akachi eti ye ka kire wo bia so Oforisuo be ma se de tresem na ka wo James 4:17 ho no wo se de wonim papa na wanye no eye bone de ma no wan kasa nim se wo se me yes ade we say netimi bua mabrabo enne memma dodo na wo ho wo meti sisi wo meti so wo ho den na so bekọ no wonya obi store no a wonya adwuma opefa akotena ne nsanka ne nanka eno anse wasore no akogi sika no akoto bomu no asa betena so yi ade ama obi esesa iron rods obi dofu obi ya adwuma den dia pesika e dia bobra pebi no o de obi store no nko a ompe adwuma den na no ho ati mfifire na sanso so eno Oforisuo be ma ye dey fa brabom no ni ye ka kire obi ase eble hoho no eni nipa fa wo bibia hwe na ye ni sesie na Nyankopon so ye ka kire wo se ne ba no obesa ba ni mpre no so wo so obeba ne sawe na de wo mase ogwa ma biem eti ye ka kire wo bia wutie ye se wo be ye nwunu ayonwunu wo be ye hia ye hye botro bodwo de ye se enye
se wo se wa fa wo nyankopon se wo no ene wo kra no wa genkwa na wo ye Christian papa dia hwede ye Christian papa fi se fo so be ma said ye Luke 12:14 aka no was ebra ye ni naso no ehwo ena nipa ba no wo beba basa so bia na ye nya krado eya na ketecho be Matias wo ka asem bi ya na ye be de papa wase ade ya pa eni se nipa ba betina ewia wo yase na wi ahye no kanka Ghana ase no me ye tete ye kurase na esa wo break mas mountain so ewia hye wa ya wa manfo fie etu atena ne ye tu ha na wo kwa ase no wo afie ya wantimi ansi bintam ni da wo abrabom bi kura pa wonya ya so na yade be bo wo a wo di sika ni nyina sa hwa na se wo soro himem so bo dia na wo hia mprenu na ato wo nte no eno so dia ya na yente ne ye ka kire obi ase hwe na bo a ho so munya kopon ye na bo bla pa na tutu na mo si Kristo die na chi na nyame bia wo som no so ye muslimini ana se wo ye Kristo ni me de abre bia meka eya no wo so unya kopon mu ye no wo so ne ye nimbra enipa ba ne besa ba ne mprenu so biem ti ana se nyankopon ba no obesa ba ne mprenu so fo so ne asofo dodo na ho nyankopon mu se heaven kura ni ho biem enhwe ma wo no mo na da don't be deceived wase wo yesa wa hwe ya dachi bi no eniema eni kwan se beto ne no ena beto nti ye bre ne ko medima no sia no maka che obi ase de wasa wo ye no this is the time e bre ni ne hwe na yese be ya wo dachi nso no wonya mobro ema ahokyere nso entime emewie wo so medase meyam na maye ene manyanye enenam eno tie na nwumre me ka che wo dede bi se pani no obi nye bi dewu na abofra die obi aye bi enti sabre ya wo ho oden no pe bibi yo na mpani fie so wansre ena wadi 0551 na 31 na 31 0551 na 31 na 31 0548 na 31 na 31 hello Oforisuo baby. Yay. Media. Nana one. Bakupe. And now you may have done say, yeah, my mobile. Na ope the college make a one down my market. Mebu abaso. Okay. My name command to be intended. Oforisuo baby. One of the sisters here, no Casa in Sompa FM. Obi was a very 10 million. And into 2 million, the kitten would. Obi actually bought so very 10 million. And into 2 million, the kitten would be up to 10 million. After one time in the bottle. What the one to the camera about one. Wouldn't even go in the I will be say, I feel we will be dying. When you fight me, and then Coco gets a back to the big goal. What's there be? I remember 20 million, 30 million from my tax adjustment, or the sign of 5 million. The Kaka credit me about the terminal. Breaking the idea out. The American say, use what you have to get what you want. Okay. Hello. Hello, my gesso. I would be like, I will go to the go to the other way. Now, a motor 1 year, and yet, and yet, if you have to go to one of the time or the little because Concoca people and only ask them, January, Rubens, the 40 years going, that been extra time. I put a new place to open the gate. That been a hotel away. It is now just in our one more, and find your damage to every could be the moment this has been a young more than Zuma, nearly a 50 bread for a dad. Okay, hello. Hello. Baby, I'm free with you. Yes, I'm Juliet, Mr. Silver. Juliet, ain't you? And the Maputi has come up. And my name of the to catch you was Bravo. It's a winner, Diana said, never so soon. It's not a show, yeah. I was so focused to our dinner of a show, you know. As a winner, some of the two, it's not the day when it's not. Yes, yeah, but it's a kind of say it's not saying. It's a winner, dear, what most one need there, and many my so. Yeah, leader was so by you know. Okay, so now I get. I also don't go Bravo. Hello. Hello. Baby, I'm free with you. Good evening, sir. Okay. I don't know. Yet you. I'm one of the
na mo kano e me nia ba ko o na bra ba dia gwa me bla pa yin o ye ti ma sika ba ni nzam na no ase no but o mi yen to a ba bo no bi yen to den nya 1 million da e ke mu du ba me tin ga kan tia kan ti dem bo tum sa ti kan se no ne wa ya li a de do de ba to de ne di no bra na oh so bu jabon ya tere ya kwa na kata jabra bone de bo ya no wajabi nya kita eni ni na ma ku kata okay now nya sika no wasie bi no hello baby afrefre wudi yeah but already Thomas the traffic to yentio obi me fa kunya insana mo fa fa na kakra me ka se if a program be done here bana ba so atin say kan program we den number 1 example for the nomination na yama ya ni enko no ya dase some there but so yeah asem what to be na utu wana mo sanse yeah se to be ba pa so the mama el presidente fue tamao how de nti ye futi sam se pa na dia ba we dera we ti dia na emwa na ogun ya ko pa man na se mo to no de se di de mo agba ma we di ambo tak the pastor okay ya fa last caller hello o bibi ayani tampa tamudu ofai yee ofai yee ayere lele eja tiato yesi kwasi ada no de wa mpene baba we mi gusu di hane mo na onze another fake cancer o envelope so wa ha eda ha ho me fankasha de na wa ba Nigeria ya mpeshia de twemu enwe ndo so le dia fide kase so da do fo ba si beja na jibe na fe tinya me papa ba kwa na tu pepe won kana na mo na malaka mo di fo malaka ni tinya me sore ma the Lion Church the default way of Emmanuel so many na nko to na Nigeria meaning go for Basha the masoba o bi bia ya ni tantan no dey onze making ganka say ya so di fia ka bo se mi ya ke di ncho di man paibo obenya nsa ni ebu ni be yen kana sem yen fa ne moye da fifi okay eni ade ofre no enyina besie madika ka cho say yedi so na ye jan so yen eni emirikisi a yetumi ensa ye ho emmopo Sompa Asem Mpe Nipa no yen babie yetumi etu no ye yotententu baafo ye bebo ye ntabam ye nam soro ye san enam fom na asem bia de babedan ye bia no ye bepe ne pomasi bere na ye de amawo ni nyina kamfo ano asomdue bua no eni ye pese ye nom no wo asantemam ene Ghana mem ye mame watena se ye nchepi ye ne no enkotwetwe nkomo oba tampa mema wakwa aba Mepacho ye eja bibia boko de mame mepacho ye boko nso enye boko sa wo me wakosam ne san ya wo de abedan yen se ye ni betumi aboa wo mepacho ya no ma ne so wo me mepacho papa makosam ne se me baba ya no so pe police your friend no say gift double ana maami bi so adanta and was say obebo akola no waje akola ne sika 450 million akola no wadada na wanfa no ti wakache na mekache ne se wontwa so na sika no entimi nto no nkwa no was man nkrofo bosia na makwa akwajeje na me de ama wo mo kan so de me bekonti ka me pesa me kọ na me di sie won enso so maame no wadada me saa na so bi twa so wantwa so anti wo frefre maame na ti dan wo da ho na maame ne frɛ no to wo frɛ no so ni se bia ni sika na waje ni nti adwuma na wo de ma no no waje so pe was gifty efi na de kure en frɛ me biem sika no ahye agu no was ei maame sika bebrebe we ahye agu ade ntina wo ka sa akere me maame kan yo me maame kan ya fe de me be de makoma ya de ni do Central Hospital to
me be yewu ana de akoduru ni maame na kum me maame wo so ba ne fe no say gifty double patron etie se wo ba no ka ti asefo ho biem patron me ba na wu maame ba no no nyare dada wonyale da otompa bo so fo lai obie ni ne se ne wositie wonyale da maame na kum me ba na to atwene Sompa FM enti yadeda me ba no no obi frɛ me na ɔka kyɛ me se maame wo ba no de wode ne ka no ya che no Adanta police station enti ko na kohwe na wo ba no na abeso me da yesa me meka nkyero me se me ba no so wa nkyere me maame no no se ne wa kyere me wo se me nka nkyero wo bo maame ne din nyina kyere me se me nka nkyero me na me ni maame ne da wo so de maame na wo mi na ede na maame no nya wo telephone number frɛ wo me nim de ode ma no me nim ne ode ma no me ba ne number ene ye frɛ besi so ne ba ne phone ene ye frɛ besi so enti me nim ne ode me number ma no akola ne number ma no ene wo frɛ enti wo frɛ na me so asatam no na me mani na de nipa de da enti na me ka kyerɛ me ba no ba ko mo ye mienu sɛ onfa nkoma ye sofo na wonti asama ma me ne kam na me asama wo kan me kora me nti ne yie ti wo tie na sofo sɛ ni ba me ntwa yansa ti bibia akɔtɔ a obɛbɔ mama ne ti bibia akɔtɔ no ka kyerɛ me no say me ne me ba na nkwa Adanta ho na ye nkɔhwɛ me nim obia wo hoda na ye kɔ ye kɔ da guest house me nim obia enti dia me ba na so ma no ma ne bɛka nso me ni ne da no ana so no so bɛka kyerɛ me ti ampa ye kɔ Adanta police station ye kɔ ye na me bo ma me ni din no mo kɔ yi ne ma ɛbaaye ti wo hu me apɛ no say e gift maame na ede no so hu wo minimo mi kodru ha na maame ne say gift maame na msna gift maame wuni me a wo frɛ me gift maame na wonte sɛ me ba na frim maama obi ama ne sɛ me ba na frim enti ye kwaye no na mo se de sɛ me sa akɔ report ma ye bɛkye maame no enti me kɔ report we wo kunu ka kyerɛ me sɛ sika no wo mo betwia sɛ me kɔ report asɛm no de a wontwia sika ne nne ontwia ne kyena am se asɛm me ba maame ya kye no enti me so minti me nka sɛ ma bɛso ha sei na me kɔ na me so me nkyene mra me nkɔtwere ma no asɛm enti me akɔtwere ma no asɛm na me yɛkɔtwere ma no asɛm ti yɛkɔɔyɛ omo aye yɛkɔbra makɔ Adanta 4 times yɛkɔ a ɛde yɛkɔgyina adaka mu a na ɔmo busa maame ne sɛ onim gift double wɔse ai na wɔyɛ ne krata ma no enti na wɔso wɔkɔ sɛ migration o sɛ police o enti wayɛ ne mprenu ama akra na kora akɔyɛ body de bɛn ɛna wɔkeka ya na magistrate nis maame akɔla no wɔde ne kase wɔse mede ne ka 380 ɛna wɔn busa me sɛ maame oba no wɔse akora no maame ne de ne kase na me sɛ me de ɔka kyerɛ me ansɛ 450 ɛna magistrate maame akɔla no wawu enti sika no fama ne maame ma ne nkɔ na ne wawu onko police na ɔkasa wɔka ya apɛ ɛna wɔse wate wɔde sika ne bɛba na wɔn de ama me afei de me sa akɔ obi mo hyɛ me bosome me kɔ ya no akɔfa lawyer ɛyɛ maame no na wo se afrɛ no sɛ na womi tete wɔyɛ de adwuma wɔnya hwe provisions no wɔtɔn wɔnya adwuma bia provisions ɛna wɔtɔn wɔte Adanta ɛzi ye ne ɛyɛ frɛ wɔ sɛ drugstore bi wɔ hɔ ɛhɔ na wɔte ɛzi Adanta ɛzi ɛhɔ ɛna wɔte nti yɛkɔyɛ maame na akɔfa lawyer yɛkɔyɛ lawyer ne sɛ me nkɔ MTN na me nkɔ hwɛ sika no me ba ne sende no wɔ phone so ɛna de ma maame no nti me nkɔ na me nkɔfa ɛho pipes mmala na me se me ntimi ehunu pipes no ɛnkɔpɛ ɛmfa mma nti obi a wɔno agye atum sɛ wɔgye akora ne ka na mo se me nsan kɔpɛ ɛho pipa mmala de wɔn akɔkɔ to mprensa me nkɔ obi da ɛna me de ba yɛ sɛ me de bɛda ne mpanimfoɔ sɛ mo adaworoma me ba na firi me nsa wɔsan de nkurɔfoɔ ka
sika no nya wono ani sika okwaje bosia sei na wotwe bia bosia fo ba me ho ba sika say wo mo de akra na oba na de galanta kan ho baaye enti saa ye beje afri galanta ne ho enti mia na metwia ne sa me de aba ba da mo sempenim fo mo adaworoma mo ame na menye me ba ni sika maame oba no onna ne didi ma obidie pa atwa me yale kra wona hwe me tie ko ba sa no ama brabo mo yede aya dina ma me papa me yale na me ni hakra na me wotogo enti uye wadwene se ka wo hwe se kasika no nya ka de kwa kututu akafo patwan wode bange ka wode enkrofo ka se maame ne nya ka ya wase owo kwanye enti wode feska we bla me ankasa kra na me container me bai de kwatu soja ni bia ni ma oya me dance ni ama ne be ka kire me se maame ne se me on fa 50 million mla na animu ya amfa ama wo yemfa no wasema sika no matwia saa ntime srew pebi mam na me se me ni bi na wode kwatu soja ni bi anim na papa ne frɛ me no sister ni adro no akora no watwetwe sika bebre nti ko ne peska ni bi ma na me se me ni bi me asabosia na me gede ma na ye adwuma asafo ho na me giska ma wo no akora ne ye adwuma so say me ni ba bia me kwakwa ko peska ni bi dia ma no na me bai so sumu na me hwe ni din na me senya hwe ni wo container bi wo ho me kwa akoton na me diska na ma papa no no de ama ti me ka cha papa se papa sama me na amfa me ba na me giska na free wo ho wasi metwia just sani akora ni sika sama me ne se wa ye bi bia wie no obetwie sika na ma nako na me koton container na me diska yi ebre me bai mi gina hwa na me bai diska ne Sunday maame no mi gina hwa ma nko ba bia sama me ne ha no se wa ama wa feska na ma ye beyi ni dina afri mu se maame wo boa wonte da wo ya azani na wo ho no mu enti wakum me ba so ato atwena san feska no asa di aka ho se okun so ka che me se me ko report ne dia ene wo ma ne ntwie ska no se me jama ne ka wo ho dia obetwia me ko report ampa wo so ntwia wo ntwia na me da beda mo mpanim fo mo ada woroma okay yempa miso bi empire num ni nyina ne se miso no ye mango flavor ene ye wo miss fruity na ye wo 5G meza eboye papa orofo ye kope 5G meza no bi enom efise bro nyen ye de bigu ye fridge mu a awo beba yenyi bi emo omonom orofo gam se fo age 5G meza na tum sana mazi fo so age atum ye ma memo mo dwa so mo na mawia so se 5G meza no eboa mo so de prim anopa etumi esa ekodwa so ekope sika be hwabusua ye kope 5G meza mizo ni bi na ye mfa enye ye yiyo no ya ponto no ene ya badi nto na bebo ye papa manager Daniel ewo 21st clinic ehwa overseas so kwa abenya biato because supermarket aba sister sewa ewo anomanji post office yenkope binto ebebo ye pa mama Esther ewo Atcom Royal Ventures Baptist University ebuakwa Baptist afamwa ebuakwa afamwo na meka echirewe okọ mama Esther wa ubenya bi ato na Sachi Enterprise ewa safo abinchi wone VIP car park no edin ehwanimu ye friend na Sachi fo a 0246 270-221 0246-270-221 kwa chiri company limited poema temu Eastern region yako kwa chiri benya biato KF Kinju Enterprise ewo pamango abrosenu swame uwuram no ko nu swame no abrosana yempenti water station wa eho na obenya mizu 5G mizan bi ato ewo KF Kinju Enterprise 0263 752-944 Yekoto Mizoni bi 3 Eba Center with the 3 Coco capsules Coco Master with the big so Coco na pomauto se tueni odofo yebetumi tu ase pa Coco du papa big so 3 Eba Center wono ene di nupa wi aba 3 Coco capsules Coco Master Yekoto bi na yemfantu Coco ase Kolina ka ba Daniel ba misi ba Apidank 0546-107-107 0546-107-107 Odi for Samuel Prayer Counseling Center Akwanchireja akwankyere papa no orofo bronye ebey enwoma awokofa nyina no so ankopa akwankyere buru aboto obepagu mu ebeye ma ensobe fifiregu na ukutua sika no foforo na ekoye koto asem ho bekiro pa yekopa akwankyere se de be sika no betumi agina wonya so mfa so na de bi etutua ho kana ho atumi ato eye ka ene da so na anim guase no aye mase tenkom akwantusema yibisi baza eye akwankyere ja akwankyere papa odi for Samuel Prayer and Counseling Center Ejaba Family House and Menshia Bobo ho ene ekoja akwankyere mu odin pa 050
458 8454 and 0578 40 55 19 and 0265 441 995 odi for summer prayer council center wo frɛ Joe Apple Electricals yekoto wo ya papa signal cable and American phone na me dia ma copper wo ya so and odi signal cable no or for copper signal cable ni bia Joe Apple Electricals Japan house oni MT Abrosano e de deep share ni mu e PZ tafamo asisitase run de nyame obehu Joe Apple Electricals yeto signal cable ni bi underground cables na woto bi sana transformers nyinada wo tunto to bi pempra de bia de wo yafie bia na wonya nyina mo hoden kan yakosombo no ebi eso no signal cable e ne betumi aboa akofa by Joe Apple Electricals 0246 9055 9058 98 0246 9058 98 and 0543 9345 50 0543 934550 Joe Apple Electricals wono ene so be signal cable papa ene na gangan aganyo eno ene cement vital herbal mixture no akatima kapenya gro no odofo ye be ma amofo afo ano papa de na chese oyire anase wukunu amanani age ewo mpempa odofo ahode no ya wo fom duru ba bia libido atenka no nyina atete kwa cement vital herbal mixture dodo no afre no agan eno ene bebitimi aboa cement herbal clinic ho ena binya agan no bi ato asokomampon oni rural bank no ene di hwe ni mu yekoto agan ni bi na yemfa encheke hafa ifrise ya na emanu ya di mu oden no mani nye tri mano nko ebogobogo bi emanu pesa akra 0240616061 0240616061 yeko pa gani binto na enwoma enkonkan kama ye yo tententu bafo ya boyen tabam ene ye nam kran empotem ho ena ye duru maame abrahwo sem wom ne se Edie ben ne koba ya sembe na baba wan ka kire oba no a wo se na koma ye ne ya. Osei sika na watwe ama no onka ho asem biem. Adenti no onka ho asem. Ai ashe nti onka ho asem biem. Na me ba na nkrofo sika na makwaje ma me na ahye sei. Wose ai me se nka ho asem biem. Say do no ode be kun no, say de no ode be ye no. Eno ane say waseme ba nka sika na wanse mu biem wona ne ka biem no oda ne ka dodo maami ababa wa wona da TV no so no me bana wo bano a ai oh ne ho fefwa wonderful yenko Facebook no Sompa 93.1 Sompa TV Ghana ababa wa wo ko police ebeduru baby Ghana for mpanifo bebrebe ji omo so ababa wo ko police se custom na wo ko na watumi anya sika ba hwe ne maame ene ne papa ene ne nwia maame ewu mienu pe e wona brabom hwe de protocol akwakoye hwe de protocol akwakoye orofo ababa wo a ye fa no police se custom so wani fishi aduasa na wotimi ehwehwe yedie kwan watumi abehwe ne maame ene ni nwia baako pe e wa asase so ababa wa na jinisika puduo wose mo mfre ni biem ababa wa no ne da so no yemfa maame no de wagye sika no ntoso adanta ni ba ne nyame ntua ne kan anwumire yi na adwece sika no ntua ya friend na womidie maame ya friend na womidie na womite maame kafra wate na womitete onsuru muate kafra ababa wa na womitete no wona mo nkran adanta nyina mo behu sa maame wedie wa ose woni party ko bia enya party bia na de protocol ama no ne kwa be no fa so do baniko police no kwa ya mofanso no ani say wojiji ni sikasa ama na kwankran kra kwa ye wose body de ba ni nyina ya kwache body selection ni nyina ya che no na me ba ne preparation ma me bag maame na ekoso no ba no wa ma wa mane wa nka nkyere me ya de no watwe maame na sika no won fa ma no no bo wa mane bo ma mane ekoba asa no de asem na kan
so akọ me ni maame no enti me so me de kwato ye so fo anim se enkra no omo na so me mienu pe enti me sanada one me ba na nkasa na se maame no sika no ontwi akra onya ama na nka no se enkrofo sika me so me yale enti be ye dan na me matwa se sika bebebe na me se anya hwe me ho to me ya metwa enti me ka ya ma me ba na kra gya akire dia na won frɛ maame ni biem me se wonya akire di na won frɛ maame ni biem afi de maame na san frɛ me bɛyi e ka kye ne se won na ne ka biem ti wo frɛ na afi de wase na akoma ye ne ya maame ne ka sa na ne ya mahye nti na akoma ye ne ya no a no mo frɛ me bɛ packet way say wonu ase na akoma ye ne ya do mo bɛ fa na ko hospital ya de na ko ekoduri ya kyekye me bɛ isa na to e wo suntura so ya mo di duru ho anu wu ye maame na akafo no sika sen sen na oba na di o mo ka o mo atwetwe wi 250 dia kan dia me scam de ma de se on fanya adwuma ka ewo mu aka se 250 enti ka nya 250 ne kura de ne ka o ka no de ka mfa ho kame na ne ka kura bi tie sei ababa we na wo mi oni ni kuru di asem no mo ka kire wo o mo akofa lawyer kura na no na brana na me ba ha se no kura no ye ko court na me de ma anko bi o mo akofa lawyer nyame ne kura ne nim Ghana fo bi di awuo ma me wo ko ye no time wa police fo nche no waji tum so betua woka waji tum na da na afedu ode koda court we waji tum say ye man be no odem mu be me ko ho be prensa ni nyina mo ko no odem enti o mo eye no mo se Ghana mranche say nipa ne dem eche 40 days enti wo mama ne be me wa hakwa na place for no e ma ne be na musu mo se na obi de kana won twia bia e dan na mo man be wo se Ghana mra e se de om mra bia ba kruwa ya timu om de mra bia ba se 48 hours wo ku nipa kura na ya be wu enti amani be we ya no akwakofa lawyer enti lawyer no so na e ka kire me se me nkwa mtien me ba ni scan wo so de send ma me na e ka sa kwa ni scan send no enti me nkwa mtien fo ho na me nkopɛ ayi no famla na me se minya sa sika no mfanye sa na me konkra no kra me obi na ba me bosia ma me de ye ka sika ma ko 4000 ba me bosia me ne me ba ya ba ku ya ko so ye da hotels akosi ye beba enti me ni sa bibia me kwa akoye akwakope MTN for esika bia ba anti one ye won fani ti me de wa fa lawyer means obi to won akokọ tumpre no me nko hobi ti se no kan wo ka kire wa bra odem se obetua ka no afedi asesa say yamani be de so onya ni trade ti se opeso wo ka kire wo se ontua sika na o so ontua akwafa lawyer de ontua sa me mini lawyers ka me ye je me 10 million sa me fa ma lawyer kra me nya bi enti no me mfro ka nkonkan maame obey efiri mu adisen abosomi na ni ko bosomi nu o meso da ye bia me ade won so me da ye ososo afoforo da ye so nkrofo da ye ni mu nsam ni bi ne sen oi da ye ni mu nsam so ka kire maame bi se maame ne me kan kire me se maame na waje ni sika no me nkonkwaje na me mfantwetwea nkrofo kan na me yale mintimi ntwi aka no menkwaji scan na mfantwi aka no na maame no so se wontimi meka nchem na kwaka che sister baako na sister no bobo mama ne na me se mate mekwa akwaje na me de atwi aka no wa wo menti se a wadwan betoi de ne enyema wo monye bi sika mame e wa baba wa na wo mi ne ho mi honom na wo mi tete onye bi sika wo no ho mre me ya awurade nyankopon awraho sam a ewom ene se producers afre ababa wa na wumi no o se ontumi ni media nkasa aya ababa wa ya woda Sompa TV so yi wo se ontumi ani media enkasa na asem no wo court ye nyina ye tie Sompa tie asem a waka kire ye no na mframa di huhu pade a ababa wo wi ye beka che so obenya omna samwa Oforisuo asem na homte ma maame dedika ba ma yakọ kase pa na ya ma hyeden so
sɛ asɛm wei wagina asɛmaame megidi sɛ ɛne wahu ba ne picture ma awerɛhoɔ no asan ba mmɔ na yɛ nyinaa yɛte dɛm a yɛ mɛma but abufu ahyɛ yɛ so no sɛ yɛanya abotra Ghana ha wobɛka deɛ ne kwa sɛ woka na obi ogya nkyɛn aka kyerɛ sɛ wode ɔno kwa no no na sɛbe yɛyi kwan no sa nka wo kwan a wo sɛ contractor no sɛbe mpɛduasa wonim adwuma yɛka wo kwan deɛ a ɛne wonim adwuma ɔfoɔ so wɔn sɛ Ghana yɛde ka saa asɛm wei sɛ kuro bi a protocol adi anim kan no ɛkum nipa paa protocol sɛ yɛyɛ nneɛma bi wɔ Ghana ha sɛ te sɛ wokɔ Libya mɛma na sɛ aburokyimam sɛ ɛhwɛ nipa sɛ wakɔ sukuu sɛ wonkɔyɛ wo structure bɛtumi aboa ayɛ adwuma aboa ɔman na aban na faw yɛwɔ nkurɔfoɔ bi wɔ kurom a wohwɛ ɔmo structure sɛ bempɛ ɔmo de nam kurom a na wokɔhwɛ wɔ bi a sɛ bempɛ sɛ nade ne mu nti yɛ ɛsɛ sɛ bi wɔyɛ police anaasɛ wɔyɛ biribi sɛ bi a custom anaa bi sɛ a na awerɛwo na Ghanafoɔ mpanimfoɔ yɛbɛka ne sɛ yɛkɔhyia danhyia mu a yɛfrɛ no parliament sɛ yɛadwene wɔ man ho a yɛ na akɔyɛ one way sɛ sukuu adan mebaa so wɔ mehyi sukuu dan meyi kwan anaa aban bi ɔbɛba bi a nipa bi ɔbɛba bi a ɔpɛtumi biara no na no asɛm na yɛ one way asɛm ɛne yɛka ɛwɔ mebaa mesisi adan ma mo mesi toilet mɛyɛ sei mmom adeɛ pa di nipa kɔ nseɛ do no Ghanafoɔ mpanimfoɔ ɔmo nwene saa de no hwɛ asɛm aba yo me da bia me ka saa asɛm o sɛ nka yɛtea ne yɛka asɛm a yɛbɛka wie na nka ka panimu bi akoma sɛ ɛno a mo ka asɛm bi na yɛda na nipa somasi watuma asɛnti mo ma nipa na ɔbɛka n'asɛm no ɛyɛ ma werɛho momfa maame ne mmerɛ me na memmoa mo da bɛ ne yɛte aka asɛm da ama panimu bi aba sɛ meeboa mo kye sɛ yɛnyɛn sɛ wo sɛ nipa ne friend ti asɛm a wɔka ɔso ntimi ne media nkasa asɛm no wɔ court na deɛ tie nie first na mmerɛ a yɛato atwene no yɛsa kɔfa ɛbɛboa yɛ ne o first minim sɛ sɛ nka obi di nkwasɛ asɛm ne yɛkye na ansa ne yɛbɛbɛɛ ne yɛfrɛ wo maame mpakyɛ brɛ wo na moatena se na moayɛ nhyehyɛeɛ ansa ne yɛbɛɛ nipa seesei mmerɛ bi aba wotoa ne yɛfrɛ wo wobɛkɔ no yɛsi nipa somasi yɛbɛɛ no maame wɔni maame baabiaa woni maami oda so yi se wotete ne tiri won so oyɛ danyo woni ne baabia wako obi ba to atwene kwa yesi ya be no enti akoyɛ kasa bi ɛwɔ Ghana asɛ adeɛ yɛ kye me kra na ye bebe me adeɛ yɛ kye me kra ye bebe me ɛna wɔ Ghana ha ti de obi apɛ ɛwɔ Ghana na oyɛ yakwa ne asan de mra bi aba ɛne obi nnam 20 nanka wokɔ Arab countries na ɛwɔ kwa bi ɔmo mmerɛ bi ɔmo di yɛsɔle yɛse ɔmo ti mu ɔden ɔmo ti mu nyɛ den abrede ɔmo kuro no na nka seven prejudice maami wadi nyambra sɛ obi a ɔno wɔnyɛ custom ɔnyɛ police ɔnyɛ hwee wɔno atima gye obi sika abra ba kɔm kura na maami ne ba bi wɔ fie a seven wɔnam sansa ɔnyɛ adwuma yɛ wagye obi sika asɛm ɔdan de metaa menka mese sɛ wopɛ sɛ wonya sika paa Nigeria nim ne san krofo mo twa enwo ahia omo statement nya no masem nya ne se wo pese onya sika ntama Ghana because Ghana mu omre kronen sho obi ansa do obi apɛ no obi aye na the Central Police Station na oba bi ntiwo oye protocol sem gi sika Central Police Station sotama ye ofie ni wana samba o ye kan wan sem kai and see who ye hu pan mu bi ofi Central Police Station bebu sa se ni pasumasi ye hu because ni kuye officer eno di sankwasi asemi ye wie ye no o wie sankwasi ad mami wie ye a odi sankwasi de wakum obi ba de na kuma di agwakum akoda yi wasa kofa lawyer na nka ne papa mu no sika na nka de kofa lawyer no di papa mu na oba ya de amana ife no sika na de kofa lawyer no kani mami ntrasi because ekwan bi so no ye be kan say bia sa mami nyam nam so nmuku na so abasa enti ni mwadaroma ukunu asa agya waka cha say unim na ko report ma police station me ye de me yire ye chena me ntua awurade nyankopon edu me bi ofosuo wo cha fidie so an na akwache obi ache bone bi nanka wei say Arab country ana kro bi amani tua nanka wo hia one nanka wo to store wa dimaya
be se me hwe movie bi idi koko na esa movie no eye me fe ye po aba de ne kwa buruchire obai kodu aburuchire ho na obai ye me idi koko ba Ghana eye de hia me hia firim e wo sa movie nim de ne ba Ghana wo ba ye e na obai ye bonsu ba we so ma no wo horo ka wo ba ni kunu a ono kofa na okoka ya kofa problem one ni kunu de ka be so horo ye e na ocheche wo horo ka ne kama wo ye de nti jeme card wo je ne card na oche na chi akwa na okoye okoye ofia na okosra no idi koko aboju se nyina fu ohia nti ontimi enya bi di kwa nyina aboju se wo ba na hu se idi koko e ho ape okwe na oba na kitchen no oyi ne hu adi wo so ne me o si da bi wo se me na mbefo akwa abrucha me ye bo me bae maba me beku afa na oba na bu nkotodwe oku ne just like that edu me bi ayawdie bi ama nipa bi timi ye no ma bi aya de ma me ayi wo ayi party wo ye fa soloku ana ayi fa se kete eni na chi se wa yade wa senya lawyer wasanya lawyer ama lawyer na che na nkasa sika de ko fa lawyer e ka fa mama mi na ko fa ntua e ka ne bi but abro ne ba yenti wo de ko fa lawyer o sano wa kuma mi ba ade se wo de sika to obi minim ana wo obi sika ngana bo obi to a e na ye wuo ade bi o hyi wa kuma wutimi wu because akwada no o ya de no amone ma mi amane o ho so mo mi ehwe ni ye mo mi ehwe sa de bi ho enkweda amasiso e wo kwan bi so ade bi na we yete abodawuro enai obi kotwa sika mo obi protocol o kotwa na di but yasem wo ka no ntie aka obeba ha dume bi aka chanse se wo ya ade a eni obi nsusu nimdifo obi nsusu hwe sika nte se na sabi of aracha na gwana se sika mo se 450 million of aracha na gwana ke bedu sa adai mami agisikai okay wadi aye nnuane pewa ade ama ne kura ne kru so gyinagire se wonim na kwa case a ye ntua wasa akọ lawyer e ma otua lawyer ne ka maami woni sika ode beko court wose court kwa wakọ ba wonko biem sika wan for de ko ana sika ode ko fa lawyer Ghana hwede akoso waku maami ba maami awumienu ne ba pani okope bibia ba bidi enkenye bone okohia sabe bronsam wakwam wuti afidie so mami na da TV ne so no mami na mfa ne ba ne nto so ne ahwe mami ye wote so asabe wakum oba akolai ato atwene wote so wai hwe mami ye ofiri woko ye mami ni bani wakum wo ya to atwene ahwehwe ntese wakum na to atwene kwa wagye sika sika na wonyo okaka che ne se kache oba ne se na se memfrɛ mi biem na sika na hye obo na kuma se na kuma wawu wakunu da so na masa kofa lawyer ofosu amfansi ya ne semester ba clinic antwetwe nkomosima du so na yentoa dwumadie ne so ye obi ka ekira santeman ye obi ekire asanteman ye kɔ ne kɔhwe apomden e wo semester ba clinic ye kɔ ne kɔhwe ne apomden enyine gyina so ya asem ye kɔ aba ni asa aba besna konkran ize ya bakuma se so ko mampon ye otentetu ye ko ba bia ba ntententem ye di nkomo no ba ye besa konkran na asem be si won kran ne no ano be ye den doctor memo akwa aba Oforisuo mecheo panipa bibia bokodi yami adom ye da nyame ase Spencer ba clinic po amantem so sese musia di kanfo ni sese no omse kwan amofa so sa stroke no ne massage bia mo ye no na nse na amanfo ka ho asem no na mani agye kwa ye se dance die kwa de apiem papa aso ye te sei Oforisuo nyame adom de bia me ba me se semenze sade echi na si anti adansidie anasi anti asem fofra na chese da no bibia nsi medical shase ne be chia wahwefo ne watie fo se de bia ba ye no na afia mo mate asese a high Siemens Herbal Clinic no Oforisuo kane na ne ye ba ye si hospital ye ba ye nche eze mfie mienu ne yenyi etie nkase ye ba ye nche nenso adansidie na eba no Oforisuo de bia ye ko clinic se de be ke de bia ye ko clinic na ohwe adansi a eba ehyew nkran ema hu se adwuma pa ana wo ye ntie wo so okoso na wo ye ni debia na bia na obi tie o se semense be matidi na hefa na mo me pacho clinic ye wo Kumasi asokore mampom last week ye nya news say nipa num ekopie asante mampom me pacho eha eye Kumasi asokore mampom nya asante mampom eha no wo tech eyija echi honomo eti se o ba kejetia Dr. Mensa ho ujina Dr. Mensa also kwa asokore mampom trotro on ma obefo ediako ebio
aboabo traffic light nasio aboabo any aboabo post office na opposite honso benya data de kind of pragia no anase trotro e de aba sokore mampo ana afa mu free nkran edwoso kaso akonongo echi wo ba nyina no so no obesi wo tech usi wo teka osi okọ asokore mampo anase okọ semense ba ka obefu bia anase taxi obefu bia ebesi wo clinic na nimpe no for you say me di kan no de bia edi adanse number ye didi juma and as a number offer ya obenya 0240 61 60 61 0240 61 60 o for you so offer sa number ya ye nu be di nkomo ne emu ehudie wom no for you so de bia me ba me say ye can stroke pa ya resha ahimfie ne semense ba stroke because okoma last week ye buy ye di nkomo bi e ma me papa bi frame me oboni di on fancha me bia no he because o he mo pa the di na skip me kakra but o police ni panimu o ko pension also he mo pa oboni di I'm trying to remember the name meka mebodi no now for you so o he stage or buy or so call or jenny pension or call pension 5 years pepe and a stroke den to them na or buy no wheelchair or team na or buy when count oh said you sit here e kasa ne nsama ye ka no onya gidie se had your buy and the last stop or for you so buy 1 week 1 week pay last week Friday oba for review no na hwe papa ya oba ye na nkoti hwiche mu no wa sorry ono aka se tututata enye gidigididie nenso uhe stage a 1 week for oba ye na edu na e kire se bibi pa bi e okina etobi ti o se me dey stroke no manu wiasum no yesi ekọ enso me kasa entren me nanti entren se dey etimi tire enya nduru ho no mu nti no ohu de onya me pa achew stroke no fabra semense ba Oforisuo ebi onya no nko ennemu yare enemu yare pa obori beka sexually transmitted disease and as a jusom the UTI no Oforisuo yemfa efie ho ensa manente odi ne egono odi ne syphilis odi ne chlamydia odi ne herpes odi ne genital warts Oforisuo edoso ni nyina no odi no wanum yasemu nuro ya kire baabi amwako enko a fabra cement hobe your last stop na mami masa futu we se nie ntie e premier kwa no young guys na say ye maba wa na o masi so foforo no Oforisuo na dafu beka che o ana na ma se hyehye ana na nsuo bi firi oba ana me koto adu we se ekọ obema mi zo na me bema mi ye bi sei na nsuo bi firi mu nti obi kire mi se mi ko sei ye tin ye enemu yare no na ho gusuo ana se broni beka symptoms pa the syphilis no or man de ohu a wan hwe a wo gono obeka se the same things the all herpes no so all ma symptoms na eni obi o chlamydia ya se and only chese ya ade back because more de ban different it and find show trim said the onya gono ro okoto gono aduro no wo de na onya syphilis and I say okoto ebeba na in the first place e be de no hu sabi de na gono and I say me de na syphilis and I say me de na herpes and I say genital warts I just see ya test and uti na de bia me tufu so Oforisuo se unya nnemu yare anase uhu nioma bia efa wase kwan no anase bema mema yo no kwan na emfa nya duto because die hu ni se emo de sa nnemu yare ne juso me yare ba no omo ye very very stubborn the more na onum dro no omo mutate it is a draw se mu fa che bi obi akọ panie oso anya gonu akọ panie okọ panie ne kọ e wo ma asaba sa panie na okọ wo na fa obo so wo panie na o hwe obo no se minya e draw we na me kọ no mo ye said drone afi esan bai no kono menje e kyo se emo no ma mutate eti said drone na onom ye tumi no se onom na enko ebedu ba bi ube ya na afi no awo ho ade ayesema ma na mema yo ayemre o ma yo ayemre e lead to nyoma bebere kwa ne emrepam no ye ba e be church sa nyoma nim no eti se wutie me now ya oba bema na nnemu yare atena so ache ekọ na aba o de ya edu no ma hweye ehu pa emane ntina ho emane nuru pepe so a afene se odi sika dosopo ana areba be sa ho yare ebi o hepatitis B yesi eni edro ezo Oforisuo ye betumi de ensesi yebo akase se o hepatitis B a fabra semense ba nefa wani be hade yare ne tsen wo de ba ho nko ade a baby aso de awura wanya yarehwe baby aso de ru a ye de watu aduro so Oforisuo bi edo ye na to so 1 year afi oda so de aduro so ebidro nya sa ne tie
wom say take mre na asiesie na so ye found to once enchesa ye tu asie doku de ma ye wo the records aye de kan awo kwa Asem krade Oforisuo ye nka e na mre ye ba na ye ka se wona wona ate so ye fro bi kojo cements ana afia cements a ka ehuru say ye be fa free cements wona retu ye funu ni eti wo yare a ete so eye den wo de eye kidney problem fabra cements ba na fo woni be ha de last time enye fie haba ye kofie ba ko bi mu na Oforisuo ye koy na obi ne first stage ano wo no na no odin pa because no da dialysis so ana ye de ne ba ho ye hu no ye yam hye because he ne nase atata ne se de wasi sabi hu obi o yare a eye de na ko wo ma Oforisuo otumi hu ye hu ye yam hye because ne ye hu se watena fie ama na boro so dodo na so hyanka nyame se oba ye de ne fa mfidie mu e de ye nu papa kan no ne maami wo UK debi ofra no odi adanse debi ofra no kan ho asem maami ye di ho adanse e ma obi free UK bae obo Oforisuo ne bag a ode bae no anfa kofi straight from Kumasi airport to ye honum unse airport on so de ben ode ba ho straight o se ne yare na etene so no wako enye yi watra aboche nka fidie be papa be nenu adu papa be nenu nesu wo hu se baabi aduru se de maami ni si di ni wadanse se ne ba kidney problem stage ano wa nyame adom cements aboa no se wa fa ma no mutumi fa nko baabi a obae ne bag nyina kura no ana obae ye hwe no so ma ne ho atoro ansa no wasan ko back ye ginyamedi ani nu papa ye wo se ye betumi aye no wi bu so ne nkofo ase de bia mo ba danse no esoso de bia mo nya asefoforo Oforisuo de ma ye de ne da sonko ne se unso kofie bi mu a na se clinic bi mu a ye do fa mfidim ye do fa mfidim hu yare no na afa ya ma onuro ne ye de ma okọ obi so no abekọ no ye obi e fer reflex alternative healthcare ayim bi eno no e bia nya nuro nya de bia meka sem se nya yare bia na ye de aduro yem ye tie ni pa sebi ebi won ma na ye nerves no ne ho aka se o ketre ma antitaster eduro de ye kofa no he wo hwere pampan no enkoye enye drasem eye nerves no eti etoda ya ma onuro na wie na wo se ye sado fa reflex mu emiemia na ase miemia wonsem e ma therapeutic massage na eno na speed up eno ne clinic with speciality obi so so man ne de ne enuro ahama a de ye nuane anaso be ka se organic fruit juice no de ayama eti wo no ma because me de oba me ho a ye ma odo ye ma hwe ye ma nuane de ye juice a wo no ma speed up Oforisuo eno ne maseme sa ne ma me se nye kambum wo ba ye do afa fidie mu fidi be kan fidi papa sebi omo ko clinic akese me yetumi direct se mo ko cement enko test no ye do fa sa fidie nim ne ehu yare ne ko fa bai na ye wie no ye ma onu papa aye de haman ni nua hini na aye na wo no ye wie e sa do ma reflex doctor na so nyabutre amassage wo na se ne yi chese espiri apa yi ye wie ni nyina na wo koro ni asama organic fruit juice fa ko ne konom na ayarhwe no enye ntentem ma ho Oforisuo nya no nko awo de ye no ofie onum de ka se ye ka ade beche yenko akesi ba ba se wani behu anase obeba no ba behu ne ye no ofie honum no wonya abotre ye nya abotre ahyew asa wo yare na firo ye na mane bio 0240 61 60 61 0240 61 de bia meka se ye ba ne amo yare so a enkyere se yensa ye hye ni nyina na mo emre ni nti de to de twitwa so no e bia wutie bio Oforisuo ye ba be sori ne yanka agan ne ho asema ye be boye emre ni nti no ye so chi straight to no wutie what agan ni di me pa twa duro na nkasa ye Semens Vita Herbal Mixture and then the capsules na hutedi bro ni be ka se nickname any agan no obi busa se de na me pa twa o ye bema ya ayemre me ka se emre sesi asabi ehye ma na adwo obi nso de sesi ara ne ho esane no obi ya afa ogbo adwuma no na ateko obi si de ensori crown suru ntini nte me pa chokoto agan ni bi ye tie ne eduro enya aphrodisiac eso ofre oto eduro na se ofre ya ye be ma dosage a che kra 5 to 7 minutes eso be ma na mani muso na de ode enti oba ne tike ma omra no na eduro na di kan hyehye na eso ode ba bihia oba uni atenka onso koto agan ni bi me pa cho sisi yare eduro number 1 kromanum 2022 Semens Vita Herbal Mixture Semba African Awards enya Waste Product of the Year eti utie ye usisi ya wo ya wanu wiase mu nuro nyenye me pa chokoto agan ni bi ne so hwe e ka sisi yare a ache waso ahwe because e betumi aka bibia be ka se o manu mu nuro amabre ne so o so agan hwe enti na wo kasa no eti usisi ya ya koto agan ni bi ebio sciatica e wo so kotobi oba o menses e maye kotobi
koko te so kotobi mabobo yare bebre kwa enu titi na so koto aduro na wo so offer number 0240 offer doctor me pacho me dey for manpower me pen instant men say me dey CCR men say sciatica koko men say ni nya be ma dosage na yentie ni herbal shop e Kumase enkran baby bia obenya bi opedo do otu ba bia wo bia obenya bi etu and the sent so ope bia friend number ni bi 0240 friend e do ni komo for you no okay yani Spencer Bar Clinic na etwetwe komo no orofo aso koma mpon oni ruamba geno na edi enhwe ni mu yenko na yenko miemi ya nkyere wambu abra ye yade efrise bronya ebei ewo se yitumi ekosa ye ho yade na enwoma ekonkai orofo yenko computer so dwedi mra ye obi ema mu enne enwumrei enya asem keto akra Sompa achedie yaba Sompa achedie 2023 Bible say nyame sompa pani say obi ko wunyanka ene erisia mobo enuti na Sompa 93.1 Kumase Sompa 90.7 Enkransa Sompa 98.9 Sunyane yakabom se bronyen yebema enisia ene ekrafo edidi na yanko ayetini agise wo beboa yen enti say yesika fatu ahomatrufo iso 0598559802 meeting biem 0598559802 edi e wo so yeta 1 media branya posome ni le to so aduonu ba ko ni beboja trada na de modu dum ye no ye de ama ekura na me say Sompa fabi amuye oni nti ko fushi muswa if say je muye je se bi sija se le fa se fira kwafo enyanka eni bo o mu ni bie so ne kra se o mu ni bie ye bi bi fe and so mo de afema mana so everybody won shira mo Bible see you who perform everybody be shira so mo ku perform everybody shira mo anu kese apapam so be mo kese pa amen na yesika na yetuma so a wobetimi de aba afenso se niema bi ense ye ti se mo ene yanwa so a yebeje mo amu ye bi afie twa mu no emu adanse de die mo amu nim Sompa achede 2023 abusuafo yamfa ye hunhyem na propose prepa obodu ponko mu ye nyankopon obeyiye wiye Sompa achede 2023 ekunafo ene enyanka ne so wo mu bedidi number 2, I answered the judge station. The free screening. I thank for that. Free screening also. Yeah, Sir Ebano Ebibidro Ayaresa ewo manka ne mu ene ebibre mu aman mu a diamanfo nyina agiatum eye Dank Natural Healthcare Complex. Dank Natural Healthcare Complex eye asoye a ye de ebibidro etu yade ase. Say ye nipadua mu yade ene mu sa yade anasa yade bi a aye koranko na wode akina wonya anu aduro no yese fabra ya hweye na ye ntoase emfama wo ye wo pechi number 2 Seawater the Junction for taxi nekasa wo ba Dank Natural Healthcare Complex sa wo achichi na wo ba so a emane haw enam se wa pomudinti yesiesie baby kama se beda na je ayaresa Dank Natural Healthcare Complex ahotofi yo enianu ne adofo no a wo hwe me medina ne odifo Samuel akwanchereja ewiase no ebe ye nkuranhye o awale na wo pe no wo ti fa ko no ebe ye aka ye e ka ne da wo so ana wo to ne ayento obi na ebu kwase a e ya awale na wo pe obi na esisi wo e ya akwantuo anase e ye boafo e dien na wo ankasa wo hwe me no wo pe wo haunti na ma megina ha tumilika ne hia me awo Kumase manhia ahembobo ano e Jaba family house ye tenase na wo twimu ni nyina na me ho no asem de ne se nya asole eye cancer nko a otwera pongo hunu se
yiri atafo be di echi oni echi no kro oni echi papa mu da nti no do di fo baaye am so de mahu no na me de bi kan de ho de a kire ko ne nchen wa jaba family house o wa ne bobo am na ko piri wuti wi ase e wa hweye dum na wudi ne be down agi wa japa de ana bibi e wo ne bi de amu bi hweme ko siada we ene ko siada bia awo Sompa TV ene Sompa FM Nyankopon be fa me so ama wo a wo hweme no wo ye nhyira idran odifo Samuel Abanchereja. Here in Ghana, when it comes to chicken, the good old days are back. Why? Because Boris B's Chicken, BBC, is here. Yep, give your family and loved ones Boris B's Chicken. Fresh, tasty, delicious. Boris B's Chicken is produced right here in Ghana by our cherished poultry farmers with support from the Ministry of Agric. Get whole frozen chicken, gizzard, chicken feet, chicken neck, and chicken liver for those special family meals, buffets, picnics, funerals, and all restaurants. Get Boris B's Chicken. It's halal, so everybody can enjoy. Wherever you are, call Boris B's Farms hotline 05-444-444-53. Ask for our branch that is closest to you and come get your chicken. Boris B's Chicken, BBC, proudly a Fiakoko. Brakasa ye duabon waso a ne dwumedi wo nipadua biara pomden ene na brabo mu ne hiye pa enye brakasa nko nuaba ne nhaban bi te se kowunsusu a abonwono ne dia akeka ho no kura enwanunu ahodo a ekọ anim yi ankasa brakasa ne sa nuaba yi binom ne akeka bobudi afa abefo kwan so a ye de aye brakasa powder sisi nipadua na abakwa ahodo no ho ban afri mpani yade ne yade ahodo pi ho fa enkodate de ma baako freduane anopa ne enwumre anafa enkodate de ma baako woni nsuhie yeti anopa ne anwumre wobra wodidi awie ubenya prekese powder to Kingswalk Herbal ne Heroes Herbal Accra Okesi Drug Lane Dani Herbal Kumase Mensa Takrade Mose Pharmacy ne Greenlight Pharmacy Sunwane Kashenkari Supermarket Asantwa Herbal ne Bibidro Depot Techiman Sewa Herbal Mampong etufo mfre 0550 19 15-14 prekese powder eye aduane san ye aduro FD ahwehwe sankratu emu agiatum Osei Aboagye na me se baby ati ko fa baby ye twebia na ya diani ado e o sa baby awon fe mo ya nu bi na ye mo kobo ini e pe be ma komo na abo ni ni ede àwọn ọ̀fẹ́ aha ẹ̀bọ̀ sí. Bàbá lọ́sùn dìrẹ́ bitters lọ. Bíbí lọ́sùn dìrẹ́ bitters. Ẹ̀mẹ́ wọn sàn wọn. Lọ́sùn dìrẹ́ bitters wà á. Ó ṣí ìgbìmọ̀ yẹn náà yẹn lọ. Lọ́sùn dìrẹ́ bitters. Fẹ́ẹ̀tìrà. Cheers to Lọ́sùn dìrẹ́ bitters. Stay. Okay, ya mahwefo nyina akwa babiem eba de asanteman agiatum abrahosem asi wofia asefesem asi wasantemam hwe de protocol akwakoye maami bayi Sompa wose na koma yedini dru central suwa team to wawu wani yemfa so bo mo no Ofalumba Ovozo nyame onhira na memfa akonya so na menjia Ofalumba ababa wan da so no o cha hwehwe oda ho mehunu pa obade nhira nyame wo faase openso tumfo setu nyame kese bebe obia na obade nhira na nado danko akufu ado wo faase no na onhira ye vice president Bawomi anso so na fe onhira attorney general ni IGP so mame enumere bebe omo na mane ye tie omo sa mo nte ko ye kom mo asemboni aya omote Awurade Nyankopon nhira omo ovozo da bia meka se Ghana ye kohwini na nempanimfo ye kuro mu bi na ama Ghana wa ye kohwini oman asebe ya chene japade te se ne ye nemu na mpanimfo eda no ntimi toto oman ne maninu pempenso bi atenten ne be kwa ama nkofo metumani hunu Ghana sa mebunu kohwini bise mese ba wiase a wanto ka da no eda wu ye omusu no omse papa we wa mobra
nti nipa so okura japade no ntuma hweso ya usekohwifo nti ye kasa acha u deserve Ghana nsa nka no kore so ye nipa anka nseme ye wo kafa ne ho dɔɔso onsa nka no kore nti asa mu nipa ya tete wo mu nyina de aba ate asefo asase so wo mu ntimi ni no kore ma ye ho ye musa se asem ya ye kan try nti mpato ntimi ntwa GPS na wo musa se na de police no ye fa yetimi je 450 na ne school na ye kɔ na yetua fees e wo saa motek wo ne mo ayi no sebi yetua se ye nwie nsa metena vie e mekokɔ mo mepra dwuma ho ti nyansa be ne wo mse mu bie sa school no nyansa be ne wo mse obi sika nko betim bia hwe ne ba e bie store obi asifie bia ma ne ba dem odi tua school fees e wo saa muke university ne mo nkran de no ne ye de da ho aka ne se nipa nko school nwie ne ye mfa na ban adwuma mu ne ntua sika ma ban nyini fa so be ne wo so na ye wie ya wa mfa nipa no ono asa akotiti ne mawurem apesika aba se uke wo na ukura se atumi na me de mempe kwase abuoje na sa afa madwuma na makosko ama aban age me fees adie no mu nsa mfa me se adwuma ni ma uti utiri so afa di se asem wo ko to nkasa is allege ebia na ntesa se asem wo ko to nkasa se mo fa maame na wo jisika na ntoso na munyi menwa ba no mfiri so sasa enji na ungaza what maji obisi kadi 450 million mishada nim nukura wo mpa de tina mi yuzu allege no tina msesa te sa ampa nso de a waje de hunu ne maame akonfirm se e wo hometua ma jasa wote ne court wo se ne ba na wu ne de na ese efurudifo tina odi mirika akofa lawyer abehwem no efurudifo se furu na wo se obegina odi na asem oni wo biem tina se wanya right yi adanse enti no oya ne sa no afesika na di obi anyere wonye ba de beba di obi anyere wonye o de beba ye di nkomo be bia so mpadui ti atwani jenu ya o sa atwani jenu wonte nti obi gumani mu asise afamudi jisika twitwi de who is this woman amuntimi fa monansi na amutese ya che no gra gamo post for money mere so obi nam na da akwa so jinkofo sika oposi adwuma mu egum hu fi na machi nipa ne tise ya mutimi gya na ma ne betena fie asa ne nam court asa akwa lawyer aka ho eno ono ne dada na wa mo obi ba wu yemfa so ba na wo so enti awurade asam se ni wade boni se obi papa na mu no boni empa ne fie da ti mami boni tina boboa no onim medemi wo fasunsu makura me sunsu makura me from ofalumba kasa kire mamu yeso wan fa disiga ma no wan yi a sa ya we ya bi beto na boboa no ne kunu be hunu bi omso beti ya no osua de wo wiase me srasa ase mutumi say locate mamu we wan yi on fasika na ma woni ne kunu hunu sa ya na mamu ya hunu ya bi ayese mpo ofalumba wan yi no so ose wan yi no so yese bra wo de wan yi no de ase bra ma wo so da o bra ma wo so da e de na Awurade ka che David waso de wo ye bone ne wa hintaye na me de meye na o man ni nyina anim wan ye no nim ne obegom wo pa mo mfa ma ne entra na obeka ze movie wo be gye nsam Genesis say envidiase na asase ye sakasaka ne hunu na esum butu nsuani no Nyankopɔn honhom so ebutu nsuani mesra honhom e yesum ebutu nsuani se krom ansu wa nyina locate maame won fa disika ma o muntua ne ga ohunu ya wan ye ye da ye nim ya no no wo nsuani ye mfirim ya titi krom ni aye kom no bie sisi obi ko ne yansa de bibi wa bam na o sisi ko na krom be da ye fe krom be da ye de on tre on fa na ne agro na basa bu no twon sa wo beti wan ye mu obehunu ne wiase te dia bra ne ya bo obi aba ya ti sei waji ni sika wawu aga ti so awu kura nkanya ya wo wakoma because wo ma na nkaka che se ma me we dia obu nto yam metua ne kakra efe wakofa lawyer akogina court no wie de mra beto ya so asem wo court ye nka nwasem mi wa ne nipa ne die no etan na court mra ka to ze wo ye nka no kra ye kamera edi nipa ne jimiza krobi atim jimiza ya ugo kese moso krobi atim jimiza ya ena sani free penifo so abesi nkura so ebinom wunyimi ya case we mfa ho wo ye lawyer wunyimi ya mfa ho wo ye mp wunyimi ya mfa ho wo ye president wunyimi ya mfa ho wo amwa jimi asem na me gan sei ya na tie no ba tete ni suo no kwa ka se Awurade do ho becho esu o ma oba kunani esu ane ba se afirimu abra bible no ka cho se nhira ne ohunu mobroni mobo na wantima hunu mobroni ne mobo no wo ye nhira eno me di ganto abobo ano dada wo no court ni na wo de ma cho wan ya bete
tena wiase na we se da awurade be mo experience bi simple because no me ban you de bone e she obi papa na mu Bible say no me ba wo so Galatians 6:7 was in onipa uguo no eno na wo betwa you reap what you sow it is an why ne ya awurade be mo atwa simple so what rank what the young fufura no man kawe obi wa sane ma we ntone namundo so wa bene edu mfa we wo metro say aduro na nyankopon na boss aduro na wonam so no ensu atwa enwo hye no obo ade na boy wo de tumi agya om no mutuo nipa ka se de nnuma ade according to Roman 13 nim asem ho wo so ye mre ho ase nche tumi edi ade na ase onipa bi osori se tumi na awurade na osori dia no se tumi ni nkura na funa kwa edu a wo pese wo nsuro se tumi ni ya ye papa na aye bone ye mfra ne beba wo so wona wo de on tra no mfa nane ago no mfa ni siga mre no sa ne adidi obi siga ko ti asimpo anka me wona be chechire akura na wu wa waji atumo police station pia akofa lawyer mboa on transesa wo de oni desa no mfa ne sa na tie na be ma ni munyamfo a wota wo be echi nka abusua ti wo yire tu na mo so be sole agina se be ma no etimi ka kire na se wo de police station dia ene ye ntua fa nedi na say ya awurade be mabia to aboboa no pepe wo be yi de nya ya bi be to aboboa no pepe de du ba ya na enu achi na awurade se bu ni kom kraw na matena se ya yie no ma ne de ada ne mani pa bia ne ye ya wo wiase abrabo ye bomusa kwase asem se ye na kwankura mo fa so afa police se nka mo fa ababa ni okowura ma yesika no wo ba aduane ka wo be dat me di no kore 450 million se bosia no waje ye to get the police at addition se kurawu anasa sub immigration at addition se kuro no okogina kwama enya apo no ogopa abo abetua ne ka kwamne ga ko he ye timi yo structure kese ne e pa wo chew se structure na kurawu dia we sere wa fa be soja maye ne e pa chew hadi obe ko school na wie yansa anya obraibo ne painfo we se pre politics ne e mu bi so de jimi di omoji we nom emprani abrabo bia am titi wiase a ne ombedie na hi omo na ye sa so won tete di omoji ekai na makoto aba me wo fufuo madi minsi wo minnim ne obi be ya ma obi sada me wo fufuo matena fie madi minsi wo obi obeba bia so ye president obi aso ye mo fa ase me mfa ho nzo na mgosa sala we meda ni pan bo timba kokodi bia ma me timam ni no ni bibi pa bia wo hyehyɛ ma me it is ala no mangosa na anyedai na fidie kase se edi nkomo se kasa mlo nya soja pani bi police pani bi na omo no kan no afre so mpani ma me no mfa ne mra ne nkɔhwehwɛ wuma no ade na oso timi gu soja fo ani mas police fo ani mas why na man sa body ni krata na otimi de nkɔfo go soja fe di wanti man fo man kɔ na police wanti man fo man kɔ ka otia na IGP afre attorney general afre won ni say woman no ababa na man abodi grata so mfanya say adwuma aso mo nte wode akonya mo sere me ga say ya wo sere me jesa mi biregu na no betuatua nipa ka kuro ya yatimi mu nyame obetuatua nipa ka obi abewu na kwan ya befa so akɔne asɛm no owuo de obi abewu bi kwan ya fa so kɔ ka chem se Ghana mpanyifo be stroke be chechoma ya na mo se minyaika na mo di sa nyame na sem se anya mo dai wo de sie esu Wati yesu sole ne so ede kronfo ne so na enie watima ba court afa lawyer mo he wei yese besin be babo man tom besin afra sa yese be babo amedi asi ahwe se basa voso edi ajira ha madam china mo mamnyima okay Brazil A1 Ventures one and the Allison soap, Allison Ultimate and a hair pomade or the Abegasho or for your pesi ya redia no etoso na hana trom dia Allison soap yen fabimiare and your mother conkai pa diaper rash and a heat trasher and someone be a guya honamoni no druba be a honam ya na and cano ya bamtino ucha will be one na and yet and odo no yanko nyakope Allison soap ni bi na yemfa enware ye honam no ebetoso kama kampa or the Allison ointment so aba drew baby to some pompo about diaper rash no candidiasis no drew baby ointment we no pebi fasi u kitchen every say o chiade na won etushiwa impumpunya bia ebo no akore ayewa Allison ointment yempebi na yemfa enye so oba wa ho ofanyina eyotrinwi yenkoto Allison pomade ebema yitrinwi no afu kama
emubu saa so na ɛho bia nso na ewom no ebeyi no afirim ama na ihwam na Brazil ewa ventures me kan cho se chena wo bodim e wo kagetia e wa bra oda ninku ene Alison soup Alison ointment no edi e wo asantemam ha enu ti no ochena utwam na wo bonyom na eye Brazil ewa ventures ya ya bo content na kokohwebi na etobi said the betimi aboa ama enyoma akonkai 0592 145 024 0592 145 014 Alison soap Alison ointment and in the pomade no Brazil A1 Ventures or more energy abedwa so trader chako pada wodofo yemfa tete atempo no so eyibidie na trader chako pada and the nyoma bi afrafra se bidie we amana dan so kra wo se men kan cho se ukobo supreme e wo wafom wo abra odi kumura ekwakoba eno toxin poison bi ko mu be ha dwen ukoba numbi ubowi anumbi uwie kura na fa bi gu nsuom fa wohoro ho efriseb se eto honam ani a wahwe ana honam ehwane eno ti ena mekanfo trader chako pada na mede ama ene anwumere orofo duru ba bia wo yemunye yenum trader chako pada cholesterol no adi unipadua no eyafa trader chako pada o kidney no benya hoɔden pa yenum trader chako pada ni bi asokɔ ma pentecost asɔre no ho na wo friend mensa ba dani heba apida kolna keba mr ba blazer rekwa ubenya bi ato 0243943413 0243943413 trader chako pada na mekanfo na mde ama obo heba a medical research center orofo direct or the through obo heba and medical center sabre yade a wotumi esano ano den pa what the hepatitis no obetu ase na wode amadeku sana diabetes no or for typhoid no fina di bawo yenkoni kotu ase e wo obo heba and medical research center kidney no eduru ba bia na hoɔden no e wo fom yenkoi obo heba obetu ase na wode aman obaboa ama yade biada atɔwso no wotu ase ama deku wose men kan cho sa do ato adumanu last stop na wo so for maame dokro na boton no ono no enedi nhwanimu orofo uduru hokra no na so ayira wo so person maame kenke no agidin pa obehu obo heba and medical research center yemfra omo wa homatufo we so 0257472506 yanko no se men kan cho se wo ye adwuma firi dwada ekosi memeda anopa no nso kosi anwumere no numpa mu na wapon enuti yenkotu yade ase preka se powder orofo sa preka se powder no anwanwa dwuma ko an wo ye anwanwa dwuma ko a immune booster papa se wonum bi ekọ nipadua mu a ebema nkwamo na kutie yade no ho aye den medical ka cho se COVID-19 ba ye no ka na preka se powder ho a kemrofunu wu bibribi sentele no komanwu debi eno te preka se pada no eduru ba bia koma yade no eduru ma bia anemia mojahwe eduru no kotobinom na cholesterol no ewo nipadua no onu bia ebenna ne nyina sugar level no nye preka se pada wo bo heba clinic ado to adumanu ono ene de aba hwehwemu bia na pe bi aton atenfa so padia yemfre wo mo 0249761508 0249761508 and 0257472506 yanko preka ze pada na odofo danke ba complex ba ye no amafo dodo no na edi adanse se thank you dende efri se danke ba fie dumiensa anwanwante nko an wo ye otu yade ase ama me ne wanse yade nipa benya ona ye yade eno ti danke se on de ne nupa nko a wono na ye nduru na mfidie so hwehwe yade no a no de duro no account eno ti dax and danke ba complex patch number 2 one city life high school no and the boho pe wo ye adwuma ahotofi no so ho betumi ato afiri yadem dia eno na betumi ama ahoto agira wabrabo so eno ti danke se sanse wuwura mu a ahoto bebenti no ena amafo de mrane no yama no se eho eya ahoto fie yemfra danke ba complex wa kira yenkoso ya yade 0266593330 0266
0593330 Danke Bar Complex na Joy Cam Roofing Company se me kan cho say for enchance papa and or the ebo danso and notice your purchase papa near the boy danso dia Joy Cam Roofing Company Limited Alo Zinc obeton bi amount self lock IBR IBT Irota and metal traction ye for more danso Techima Accra sunyane wa Kumasi hawa wa Bogatanga Kaswa Tamale Ubo Joy Cam Roofing Company Limited na wasi me kan to say carpenter for nim de no nim danso bono o mo no be mo makobo so e de amount na wo da no be pagem amana ye fe en chance papa ni a carpenter for papa ni Joy Cam Roofing Company Limited se me kan to say 0540-125-816 0540-125-816 na Dr. KKB Herbal Center Bramianton Chia Dr. Wino my friend the Vince doctor say here crowd say Bramianton Chia kama doctor say what to the pen fan the otie ho no num do to me yen eno ti eno say Bramianton Chia what they do no be ma na ho to wa betua ne ka Dr. KKB Herbal Center ono na se me kan cho sa asthma fibroid na kidney no ene ho aka prostate no wani yade no druba bia untumi enwo ba druba bia ujemu de bo ania no wajem sisi yade no nyinada yemfa koda Dr. KKB Herbal Center no tuase emfa emai tema committee 25 I have Kenya say number 2 Techiman Accra Woja Oudberia ubehu Dr. KKB Herbal Center or for Drains Doctor ena efro Kumase me koma kwante pon so ame assembly ha ho ena be Dr. KKB Herbal Center 0246-716-892 0246-716-892 yanko the Vince Doctor ho Dr. KKB Herbal Center abrewatia Ofoso be mamedase na ene de memia manipa me mame ni sunu na awose gome na me sunu mu etwa me bat Radi achichi me re kakra ma me ntimi anti ne suo na eya rehosem ofoso be ma eya da abrewati aye si so nananom ye ka se mi kotwa me dua wansam ho na se me nya ntwa me pie to de nka ho ena bie mu so klampo no enya ntwa enya nto na me kwa akopa immigration kwan me kwa akopa prosi kwan obi ti abonten beka se na se wodi pana wono so di sika na ekono ono so aye blada we no because ono so kwa akochia bribe but ye mem ha se ne misa se ansa na obi beko akwakonya adwuma bi se immigration ne sa police ne your friend say soja ne ade no ofoso enne kura store klampo no besia ba provision store obi kwa akope bia yamfa na nkunturu ho amu ne to anwuma ye begi ni sika ekoso wa hasenum etimu obi ntena fie nka se nipa na wode bribe no kokko bribe nipa no no so age enyam bia na maami we se wonya adwuma wo prosimu wonya adwuma wo soja mu wono na esie se wo connections ye obetimi de nkofo awura mu ena ye nua gifting so no onya agidie ewo ni mu enti ye ka kire enkofo a wonom te Facebook oni ayi no mo post say ni say pamcho mo njema ho me wan no man na yetim no said yes ene emesi ko no sa na tie obi anyone na ne afra wo obem ha se nom ena enso so yese ye friend say enso to no wan ten so a ade a chi ye fom afo no so nti wa hu se enso to onim se obem ha se nom sa na ne emesi ko wa ha se nom na ofoso obem ya rehosem na ofalum be kan sembi mi di yera IGP yera kufu dampale mi di ne ho ya wosa en sembi say because oba ye wo ye adwuma wo den sesanye bebre so many innovations and changes and the other place fekuo adwuma ni mu na so ha se num ne de akoya se minima de kudie nti a wontimi fa nani ene na hwini kohwehwea ho na wonhwe ho asaman kan ye no and now betie and a defense minister and a interior minister and a one minister ni nyina ne se bambo ho nsem ye de ahye wo no monsa and any pabi bu ni pa fa so because say
yɛse bambo adwumakuo yɛpɛ wɔ bi ama na bɔ yɛn ho ban yɛ japade yɛse prosi adwumakuo no yɛ japade ne yɛn nkwa ho ban bɔ enti na yɛfa wɔnom nanso ani edi nyina da ne protocol nipa ne kɔ no otua sika enti wɔ kɔ so no so kɔ akɔgye bribe akɔ yɛ kɛta hyehyɛ kanka proyɛ ɛne dream die ɛwɔ ho ansa no no so no wɔde atua ne ka ama ne ho atɔntɛ ne prosi ketewa bi kura mpo mu nipa because mpanyinfo no sa draw draw line na to wo enne akwada bobo nsa wo ye corporal crampo no ofo so be motimi job say me do be rap process ya no an say na amen na ne nyina mu no ofo so be ma ye ka kire ma me mercy tete say ewiase wo we no hu ye mu wo bi nsa mra ni su ena betoto pa akosa wo be hia difo enne no ahu sa maami wo ya aboa bi wona ni so e kire obekwa akohia nipa dasani na ono so ache no wona brabom maami a wote ase no wo yekurani na bible ne ka asem bi hwe Exodus 22:22 ho ekọ na ofo so be ma wo ka asem bi o he me da wo se mo nche obe kunafo ana se wisia bi aso wo se sa wo hya won so a na se wo so fra be patie na metie wonom wo se na mebufuo ano be ye den na me den krante mekomo na mo yirenom so adane dane akunafo aboa kotira wose de woto boa bome no ne ho nya mahye se de wogira nchai e kasa wani tene fa wani hwa asenum to fa asenum no ma me ne kura ho nya mahye nya mabufu se ne kunu bema ya wose wo ye bema wo bebia woto wani a bema nim e na ehwe se wo kunu no wono e na esa dane ne amakurapo ato asem ne mo nchene se wo ko report be yire na adi wo ho minim adwuma kura ne kunu ne ye se wo mpe birew so de akwadronsa e na akata ne ho no ohia adware ni nte no wo sori ana na yire ni botom no wodidi na boso mu no wodidi kona kwa bosa akoro no wo ba yanya sika de aye ho ye na nka wo yire e de asem wo ya ba be man ka wo gira pinti sa berema na nka wo som ye hu bebire abonte so fo akrampo no kofa asem ba ye hu be ma bi won chese wo ba ma be so kanim how much more say be ma ya fro say husband e de ma mercy tete waya krofo tachia mo ati biaka asam no se de sitia no na ofoso be na pese obisa ma mi se eya ma me ne lawyer na ka kira ne se won ko MTN no se hefa network kura no nko pesa mobile money no receipt ba ya na se e bia eya court no na bia order ne sa because se ma me ne lawyer ne dia e bia no aka kira court no bia court no so amasa order no na ntesa minim right a lawyer no was say obi afa wo besa ka che ma mi straight forward say won go for sa receipt na say ongo be that statement ni mra na we say ye ni lawyer bia ye de kwama no so da bia me ka me say lawyer po company lawyer wa bre na kan tete na me mi si so na e kanyame akuma hi ensu otokwa bo ho de ja kwa kotrem na crop so gide o ma be ye adwuma na ye hwe sa bibi ni wiase na ke ye dank ye ntopunu mu a na ensuo ni aboso makonuasa ya wodum wo memwa sen baabi a won maame e wodi baabi akobekwa ho de ja ni ya kire wade amwa ni ya hwe sa maame mesinete no se lawyer na wo kana na sa ne court no ka no esenso memwa sen memla nya adwuma kese ente no abroche no ka so de court a e ke dia man dada we ka maame compensation bia kombetwa ma na tria no e ka nya subject wa na so Ghana has said say ye dey asem kokko to 10 years 5 years 8 years now that so dey asem ba kwachi wan kasa na be pa ba na what ya trend no bia ma asem so a e na me dey kokko to bia ma asem so a me dey asem na kokko wonni court bia wo court wo ho enya nto anko ankrampo ni nsuo what kwa kuma to yem ye the first da bia be kan ya asenum ye se nyankopon no wo fa de bo won to ntemte bi se oye kristo di ye the first one ye de be fa form asem we se nwa bufo nto first so be ma be hwe mpanyimfo ya cha se me pesa be body wa ha senum mpanyimfo e basu man mu nsam a wonum di mu tente ma be hwe messages a wo mo de ba eti ma me ko akoma to ye mote wodi aba de ye be hasa kwan bia so be fa na ma me no ida se wodi sika ne beba anase wo be di sika no na wakọ akoda gi anase sa ba bia wo ne se kwalebu o se ye fa no be kwa akoda o wa hwe kuna mpa ni kunu no kwa mpa wo be bre wo ne ho se ba bia de ma me ne beto no a wo pa wo de onko to onka cha sia de ba ma yanka se ye nananom ye ni court bia de ne ko no me ye de obefo so be ma ye be hwa gi sika na ma no nka ko man to ne ye okay ye kwani ne true afofo ntwetwe nkomomra sisi ya na me ko ba meka mi bia kire Ghana
tete ma mo le to boas mem yen komra ene true afufo ntwe komra isia panipa memo akwaba which is so therefore yes acha me true wealth asoye te say Oboade adom boy boko enupa de mu de biaba medase abibiduru free India esaya de tu ya de ase nyase kuma Oforisuo be ma ni adwuma ono apamfo nyina na memfa enchia so mfa fidi kesi pa so ema hwefo ne atifu nyina ni nyina mu no na mekai wo se wo ye be ma wo ye oba na wasisu a hodaso ehiama odasani bia na hwiye soso ene mo odasani twa obrasa ekodu ni nkunim dia botire ho enna me ni wudi true worth nkomodi nyina ne se eyaya asakwan ena me body ato na so atimi afa so bia ne ya de bia tete wa brabo mu anu nti eye wo se woni da so asano osusu anya ni da so bodua bi na watimi asomu ye pa die edin kan ya wo se onipa bia hye ne nso om nkomodi mu ne se true worth enye ya de baako mienu pene esa ya de bia tete wo bia no se me de ahomabrefo madwa no namba ni tudwa wo de fa ne frɛ yen yenu edi abanyina ya kofa free India memu ne edi abahase na yade so a esa no enwanwa na itu yade ahodo ase yade no nsan ma bio ene wo ye bema na wutimi ame ne wudi nkomuti a wapebi ni nyina ne se kane no ye kase obianya prostate yade ni bia ne edi ani ebuya agya no ye se wo fa nom me papa wo yare sa yade we bi ene so de ente sa bio obema wanya mfinhia na aduonu nwotwe ko 28 years a fa hye wutirim se sene tie bia no ya setena ne abrabo ye nwanidie ya namontuo wo hawo ne dadwene bi eda yensu nti wo ye bema utiminya saa yade ne bi na saa yade no e won senkyerene ne nsenkyerene bia so besie no ne bribi edi animu ansa wo ye bema na wutie me nyankopon nyansa nimdie mu no bema no o prostate no eye ade e fe no ojonso toa brada no nyankopon de ahoma bia tumwa na ba befa wo bema nimu sene ebe ya ojunso efri ojunso to animu na aba abonten a ebe ba se di nyankopon nim di mu ahyehye no no nanso se koba se onyini na se prostate no wo ha obem na se ye kese a obehu se prostate ni ye kese no na emia homa no eye tu no enti dwonso ne se de ewo se furo wo bo ade nyansan mu no na emia homa no afedi entime matote se biu eti se koba sa pe obehu se prekope se dwonso kan wa obetimi apro be man mu saa se ye de nie na dwonso ma enu ntina me nua be ma wa hya ase kompreni se dwonso kan wa untime nwonso yie obi wo soso a eduru na dwo obetimi adwonso saa emu bie prekopa obetimi adwonso saa na afedi wakoda ne dwonso krobo na rehosem ne de eja wo mu ne se obetimi de ne be ma eto ne nsem efisemu tutu no na wodosa ne se ya eye prostate nsentreni ni bia bo nka ye se eho aka eti se wutie me sabre wanya saa wo hawo ni bia wo de ko baby etonro bia o si mi petru word for edro makofa free India memu aba ye fe no prostate tablet enu na ebe se prostate no na ahinta se me wo me se bema ni entia wo no mafrodis enu ahodogu ye furu ni mu a na wo pesa no ba kodi hyiemu emfa ne se o prostate no hawa ba ho enu ntina wo twi wiase no nyina gu yem na wo kompreni se wo nkwa ya de ase ntimi ntuo no menua ma prostate ho hiam enu tin yakofa prostate tablet edi free India memu aba sei eti se bema utie mesabu wakwa ya sabia doctor ka kire wo se wo de no o prostate ni ba bia aduru pomponso bi se de rubber ebetumu a emu ani da so ensa bomodi akoto prostate tablet a free true word for aso ye ne nonom ebebo wiye se pa na wo so watimi asa gina brane se de kane na wote no afa so obi a wodwonso wo hu emoja wa akire we hon ma no wa yas aye cheko oje hu hwe enye obu wo so a odwonso mpo no obi hu se ne be mani mu hyehye ne mututu ne pa eye prostate yade ni bi medi number ni tudwa bomodi afa number yi ne hu be hia ye pa na aboa de bia ma yade na se atu number ni 0558 72 43 02 0558 72 43 02 ana 020 65 95 707 0206 59 5707 odofo ya wadanse bi wo ha mepesi etie na ye de aka eto aso ha me ya me wusu afi nso me hwa de nso a ha me pru nsuo enti me koto eyi eni de no
mpacho ai mpacho ma numu miensa na do se mi numu nsia 6 enti ma numu 3 aka 3 mpacho eye good pa mi numu ye no eye ma mi hu ade fine eye pa nya se eye boa eye ampa ma numu bi enti na America no so ma hu difference bebre ma hu difference first no a mani so ya mi hu no eya mi wusu no sesi ajai na nke prune so ni nyina ajai me de fori me kasati ebri konkonuri near a path there no correct because na me sisimu aya me shishime but me started say me fa aya ba kokra mpo no full you know the cancer container no me yo okay pa the metal cost so me fa socialism fine pa but na targeted you me I'm position. I say family service. The capacity center. I'm pacho na many proofs you we start there crown proofs na me koto 2F scale. Any diano. Pacho me no ya na ascend down kwa. Ye ni pe bia me ho no na me mayare ha me wo ho. Eti mi ko herbal clinic bi ni modi. Na o mo ye diagnosis no ni lab no no mo che say aye prostrate enti mi hwese na ema mi nu omo ma mi nu na nko yesu na sike ekom dodo ti ni mu anam de ti true west na se de om chechi mu no anam se me nko so hwe no kure ni anama ze me ya kontu anum se no me nya problem bi aye show signs of having a prostate problem am guzu no enti me aka fo say ba ma bia no ho bi woni bi kwa na hu se from 40 se no mo kana no kure odun so kwa na odu be ma sha obotum na mo se so kokura na starting na numbi na me dia ye bia ma me pa anti me zi nya num da aye pa no kure ni ma onum so a otu se be ma no so prostate no enlargement ni ho ni no e bonu mu a na mo se e bonu mu ba enye kontompo na mika eno no eno wachi so no na me yere nani ozi glaucoma eno so me mo ba bi okọ da bia no onum no ode chance e ko so abefom na me se da bi se me me ye ko ma me no me yere so try vision me kwa na me kwa no say true word no say true word no say there be a true word me no gi atia no say no ano no say ono ye no last time be 1 week and 1.5 weeks ni call doctor ni edin call a lab o hwe na ni ano agina be fom pa o and but one can say say aduro bi no ono no say di ho no aduro no so onim say sa tu okay nyasa chiame adansidi na di atwagu ase no mo betimi aboa wie pa eyade no ayeboro so nye eno nko a se wo de no wo ye oba awo na wo pe wo ye bema wo pe memeduro betimi aboa wie pa yade bi etete wo se wo de no ye wo aposo do mpe na mu aka ni nyina da true word for ye wo hunu yade bi ha wo no wo de bomodin afa number mesi su bio 020 65 95 707 na 0558 72 4302 eti se onsaka number na wo frɛ ya onsa beka enuro no anase wo hawo bi e hawo no ye be ma wo ho aduro se wokɔ tafo supreme car onsa beka aduro ni bi sa so na Costa Pharmacy Pampa so promise boy pa FM ho e na afi susu mu amwo enkokɔ no susu mu kɔ hillside ba bia ye ton aduro biada okwa so pe true word for enu ma ko fa free India memu aba Oforisuo obadi ehira wo pa na okay obadi so ehira nyansa chiame say true word mo aba betetene if you say apomdin ankasa pa de mo ankasa na ejina mo so if you say India de enuru wo hopa papa nyansa chiame ye beda se na wotwe se na ebihia kama ye dia pondwen komo ya franchi akese ma true word for mame so ma ya de so passport nyina se ye chia wo mu pi kama pa no okay ye ko akoyanim na ye hwa de emra sesi a
burukutu aya bema nsuo odofo yenkonye kope burukutu ni bi akakadro ye muaze tenkom wo ye yi no abadinto aponto ni nyina no burukutu wanu matoso betumi atibia de na de wom ne se wadi unimfie du nwotwe enkonom bi oba pemfo enum bi kra burukutu no eno ne bema nsuo no amanfo ni gem papa yento bi gu ye paabo no yento nteso faso na nyoma enkonka 0244 620 294 burukutu bema nsuo no ye kone ye kwa kotu gwa study abroad ene work abroad no ye kosua de ne koye adwuma abrocha express group ene also between de yako ono no libilibi no labalaba Canada US UK Australia Germany ena wo konkwan dia express group ono ne between aboa Kumasi Accra Tema Isle Gonta kwade sunyane tamale bibiani ubehu express group ewo 0249 000 448 0249 000 448 na yeko express group one fa yentu kwan Lawson Herbal Center wono and the Lawson Herbal Mr. Abagwaso or the Lawson Law Care Mr. Abagwaso or the Lawson Drayman capsules aba san or the Drayman bitters and so Abagwaso yekope bintonia fani adwuma Lawson beverages omo and the semen kachosa and the enume na Drayman bitters no amafo say ano den papa e maba wano ne mrantie no edi ho dance say so obubo bi na twetwa bia enyoma konkan Drayman bitters no so kra no e ma na si duru ba bia menses no etwi flow kama adansi dia omu edie no eno tie kopa binto na nyoma enkonkan ba bia tonse bia da okwa ubenya Drayman bitters ni bi ato enya asem keto akra 0248 6199999 na eko ne kopa bito na enyoma enkonkai emfa ema odofo madika ka kira wo se eduru ba bia adwumadie we so yankɔ ne betese biem na de anwumere na me pese me kan me ho na bibia pem makoma magyai ne mo masema me ka kire ababa wa no mo so de sei mercy tete awo won kran na me wogidie se amanfo hu no ye yo tententu ya duru kan dada won paneto empene no a won tie ni ye men kasa pi ne mercy tete ni kunu Mr. Tete me ka kire mo na anwumere se omo paska no mo famra boko omo de baboko aye beje na so omo so omo fama boko a ada omo di omo fro card ebe sika no beba kumase no ahomere bebam yade bebam a chopa bebam me momo boso me pe me na me kasa asem na nwumere me kasa biem opa won famra chena ahodim ofamra me mane na wotwe na se wo se obeya so bra kira a chopa bebem ye beko ba bia kodane dane nyoma ye beko ba bia kogugu nsa ansana ne ho atono na no so kro betua sika no asema me ka kire no ano obi nim na won ka kire no 0551 na 31 0551 na 31 0548 na 31 0548 na 31 hello Udin baby a free your game admaku men admaku yentie o we be jafo adwuma dase ma me won kan akuma tu ni yem na won ko ba bu che de anani ase ne yiri safari deji approach nyame won bon kro no sɛdeɛ maame zuri ni kunu eji atoro akire akolari kunu sɛdeɛ ananias ne yere kɔɛ no maame no ɔne ni kunu soso anamo edi ananias ɛne ne yere akyi ewurade nka mo ne ɛduma paafo amen hello hello Udin baby a free efuzu ba che fela ya ko charge na de da fanta be ma ye ndi komo fuzu en media ko afija be e ba je de mira ma e ma mi de mo mo na wa pa mo ni ko mo di e ke ni o tete e ko ti ga ni pa lo wo di ana ba ta ko pala ya so e di lo ya wo ko di ni e mo mo ma me pa na kasa ne too harsh Yasem hello
Hello. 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 Good evening. My girl so about baby a free with you. Now what to say? Me what the name? And he said, Asem na me baso. Ye tie pa. Ye me kan say, Ghana hano. Wouldn't be a wasa more papa. Wouldn't be a wasa more ya. She go for bunko for fast pa say. Go for bunko for fast. Hey more yo. You ready? The mechanic said me, said I said what the other dam, when some of it me up, you know, but the other dam. Yes, the one of my. Okay, hello. Osei Aboagye. My Osei Mpe Nipa. Nipa na mo hote say. Kama pa. Nana kwa ni na se na ndimo. Ye tie o. Dey da bia se dey me plan me kan. Me se ta mo fure wo bi sa no a mo program bi di nkira keke na mo nyai. Ni tuo no a de be fire soro wa ba. Asem Mpe Nipa. Aha, ti mo de mo program di nkira ne keke. Me da masi. No, okay, mama no 1 month pe. 1 month. Medical man na what say office kan mra. En satana ne ho den. Bibia anye no. Na say 1 month no, o ma 1 week ni twam ne e kon 1 month dia. A chop bebem. No, okay. Hello. Hello. Udin baby a free. Actually, if you finish my friend kwabana. Ye ti opani. Mami dia Mr. Mo, me di na di pa macho. Bye. Akose Ghana hano. Oh, you fafufro. Hello. Afrey. Yey. Over so original Nigeria ni the bede contract. Over no kwasem say efacho. O my one is full. Why need this one? Honey Asem kete chobe makane maybe. Na ni what is subura ke this one my Ghana. O my one is full for. Because the mama kasa no ye ma we say mama say the buyer betting ni no pay. Ba ko na Asem no wo he. Eni tabi di ya beki kan sama tempe ni pebu okrum ha. Tabi mpredia se atu amo di ya he. Obetimi gina ha. Tabi ni wo sika bi bo tu okura kuwa. Court ne befo enkusiaga. O ma ye wo mu no. Na obia tini agini amasem se akodia court. E mo no agya tum se me de mama be ka. Watan so akwa ko fa lawyer ma lawyer di machi. E ma sabi mpredia se mpani fo ati egbe mu no. E tie. Asa bua mama fo. E na sabi mpredia so ni binti. Na o ma be ni wo mu yi. Omo yentoin na the messian sofa we no that in prejudice ya to say go video kasi issue ye nim dia yaka say be the platform na nye ya mo fan faso papa nya ka mbale nya fe e da sipi no okay abrawo sam kure wo mi say mami or your bel kunafo ni kunawu ne ba pani a obetumi akwaba ne mami ti opedwuma ye no aba behwe no hwe de wakwa no mercy tete ya Asem. Hello, Osei Aboagye. Ma je so oba pa. Pacho mo testing. Kama pa. Me pacho me diane antini. Esi ofalumba so. Waya dia pa. Na de de we hiti ama na bro. Abro so. Pa na ya obi awo ne ba. Enkola no ko mo no so nkyere so ni lupe. So wetimi a hwenya nkopon ni. We de yanka se yi one na apu girl ni free. Yanka se say. No for you must could be so na fans could you the case most of my feedback still lie and say once them. Franco Joe case dear The big case you know. Boy Bino de Coco Sika FPP chairman. Coco Sika. Coco Sika. Yeguso you the feed in the baba. Why? No, okay. Hello. Baby, I'm free with you. But your friend, man, so I make us free for. I'm powerful, ain't you? Miss Mammy, I saw me the yesterday. I am a pa. Oh, Miss
kyerɛ mo ane ma yɛ wate. Okay. Ɔbaa fɛ paa ma ne etime ku na to ahwe. Ahwehwɛ. Enye mo hwɛ na mo nka ho asɛm ma yi. Okay. Papa anya hwɛ a bɔne nya hwɛ. Wo kasa ne twa to mani gye ho. Hello. Hello. Baby I'm free udin ma jo so ba pa. Me de na me tua. Ta fɛ dogo so. Yenti o. For so I pɛ bɔne na nka sɛ na but they are now so police. So okay, police ni bia. Okuma baya fɛ fi onu atwe to di kuma baya fɛ fi. Majo. Aha, ma sɛ ye de bɔne asɛm bi kɔ ma sɛ ya de amu yɛ mpɔ. Omo tumi sɛ bɛ ni e tire de because this bɔne na sɛ tse na ka tegina. Omo mo so. Na ka we yi ni pa da sɛ ne tumi ayɛ nyambla sɛ mu sɛ ya. Omo tumi ama ni bɛ ama mo ka sɛ ko ya so ta ama ni bɛ mama bɛ fie. Ọbẹ̀fẹ́ ọ̀sán before ọ̀nà ọ̀gbẹ́dẹ́ ẹni dí ọ̀pọ̀ ayẹ̀ lọ́yà mi. Nti lọ́yà di ẹ̀kọ́ sọ òwì ẹ̀sìn ní ọ̀dọ̀ sọ̀rọ̀ ní oṣù fúnra. Àwọn tún ní ẹ̀ṣẹ̀ yẹn ní ẹni mọ̀ ní tẹ́bí yẹn bọ́lá sẹ́mu sẹ́yà. Ẹbí tiẹ̀ sì ká di ọmọ rẹ̀ tí wọ́n kọ́ fún dídí ọmọ nínú. Lọ́yà mi ò ní ebìṣẹ́ àná sọ ebìṣẹ́ àdé omi tún ní fòmá yẹ. Yàwọn tún ní wọ́n fi ṣe náà màmí ní kóòtù ẹ̀mí tàmá náà màmí nù. Yàwó díẹ̀ wò di nù ẹ̀ṣẹ̀ ń tẹ̀ ẹ̀dá máa tẹ̀. Okay, hello. Good evening. Majo so panipa baby I'm free udin. Because free tafo. Yenti o. Yes, I bonnet aho bambo. Hello. Because I speak massive. Oh. You do a friend in Abesia na me catch them mercy tete. For the last time say Naomi tete. Mercy for Nkafra. Naomi tete. Say Yima na watching on fan ahoden metue sika no onu anantene ni kunu no metue sika ahoden anaso mba be kan nyansasem ade a kire yen se na watwe ne pa ho a on baba betue sika no nanso so no ye be dane bibi ye be gunsa wo baabi ye be dane yare achi o hwe ni ye atiefo nyina anhye sa asem we nso si yatimi atia ni dia e ba yensen kyerene eduru ba bia ye manfo hunu se ensa ehyenkun no eno anatie asempa yitia abrewatia Afonso Bema ye na yetiefo ne yahwefo nyina ase ne titiro ne Facebook ene YouTube fo na munya daje edebre ede mo comment by ne nsem wo mo kanyina ne ye maame yawo a wodie ene areho a wonam ye da mu nyina ase na we will make sure say de yaka no ye betimi de aye adwuma no nti no wo hawa na se amane bia Asem Mpe Nipa dwumadie yesi yen ye wo ho ede maun Bomodiane for 0243 58 another 58 pacho munyi number ni free so mame ye mobo no wa hasel ba ko no last number no enye correct 0243 58 another 58 78 0243 58 another 58 78 and 0552 095593 0552 095593 emai mienu emu bia befre bia no ye beje osofo so ye kwama me na antimagia se magam hair care wono na emame enwi ede hye tu so kama me birthday gift no one for de ma bia me so for de bra na me treo ebusiafo na ye na mata Jesus na Olivia ne ma me se wa ne ma adwa mu nyina ase da ne do mu na siesie ye nim kama na ye na ma me salako ba nso ase me ma me prekope yankopon enkoso enhia no Rose Century ne why me surprise wo Virginia me da se papa ye why oro yankopon enhye wa na mu de wa hwere e wo me hu bia na me ma me Sophia nso ene mama G me chia wo mu nyina yankopon enkoso anye wo no madum na de mo hwere wo me hu bia no nyame enhye wo manemu enfama me fo so yenko okay so jamai e birthday so jamai birthday me hwe so mo di so jamai birthday na to so okay so nyame ya dum o chane e dia to so okay brenti ye fa na se ema boadi agemane nora amoako omo nyina ye nesefo ewo mamponten omo fa dwumadie eni agro na ye kɔ no
the World Prayer Ministry Tech Botanical Gardens Apostle Alese Champon ono ena sabri will be die nimu na nyame asem we mu hwampa watumi ede abre adasa odofo makacho se krupo twedi ampon wo yikokromuti usa no hobopo de biara da enye yi na sapo no ne sane ene ne bonu nyina no eye Apostle Alese Champon enanwumire odi nyame asem a emu hwampa ede ebre Oforisuo Aboagye mene mapamfo ya kramo yeko long time.